Yɛn a yɛdi mu. Kumawu TV aba. Amansane, yɛn a yɛdi mu. Kumawu TV aba. Amansane, yɛn a yɛdi mu. Sini papa bɛn na wopɛ bi ahwɛ? Amansane, wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane, yɛn a yɛdi mu. Kumawood TV aba. Amansane. Right, abusua mu, akɔ ɛmfa mmra Kumawu TV. Dwumadie no ɛyɛ Sinopi. Ɛnɛ ɛyɛ Ukuada, enti yɛde ne bubu a Wednesday by this time na Nyame yɛ adom a, na obi ɛyɛ MP na obi nso ɛyɛ ɔmampanin. Obiara hu no smooth level campaign ahodoɔ a nkurɔfoɔ yɛyɛ kɔɔyɛ titi ne bɛnkyɛyɛ wɔn a wɔkyɛ adeɛ nsɛm obiara kaeɛ no, na sɛ Ghanafoɔ ɛregye wɔn ato mu a, na yɛhu Ghanafoɔ nso nyɛ wɔn ntomu nso a, na yɛhu. Nti yɛatena ase yi, yɛbɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔhyɛ no sɛ 5 days more to go, enti ɛnyɛ agorɔ. Campaign no nso, Nyame yɛ adom a, Memenda akyɛ koraa no ɛyɛ 12 midnight na ne nyinaa na asizi. Deɛ aka nyinaa na ɛbɛyɛ gestures, ɛna wohyia obi no asɛ bi a ɛyɛ mfimfini hɔ a, wonim kwan bɛfa so abɛkyerɛ sɛ ɔkɔ a ɔnto mfimfini hɔ, ɛsoro hɔ nso a sign no wɔ hɔ, aseɛ hɔ nyinaa no na ebiara no bɛtumi ayɛ kama. Ebenya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ ɛwɔ ha. Ɛnɛ me guest as usual ɛyɛ mmienu. The first one, Manhyia North constituency, ɛhɔ ɛna mebutu Mr Akwasi Kunadu. Ɔno ɛne ɔpanin a ɔbɔ mmɔden na NPP foɔ ɛkɔ primaries no, ɔtumi edi nkunim, nti ne wɔn di mu na ɔpere sɛ Nyame yɛ adom a, hwie bi ɔno koraa deɛ ɛna manfoɔ ka so na sɛ ɔbɛ nhyiaeɛ so, woba baabi te sɛ nhyiaeɛ so, wobɛwura mu Ofori kuro mu, woba Tɛpa a, those areas ne deɛ ɔte ha yi na ɛsɛ MP a ne saa. Nanso abatoɔ deɛ, Sir John the late ɛna ɔka ɔsɛ fear delegate, nti ɛnyɛ dan a delegate no ɛyɛ adeɛ sɛ yɛntu aba no nwie a, wontumi nyɛ mu ni saa. Yɛne ne bɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ, na after then mpanimfoɔ ahodoɔ nso bɛba na afei ɛna ɔmo atoa nkɔmmɔtwetwe no ɛso ɛwɔ efie. Ahyɛ ne nso sɛ edwuma deɛ live on Facebook and YouTube, Kumawu TV. Wode adwenkyerɛ ba, bɛnya mmerɛ na yɛatumi akenkan ɛde ama me deɛ de Michael Nana Adomako sɛ Mike. Na nsɛm no deɛ ɛdɔɔso. Ɔmampanin John Dramani Mahama se ɔ rescue mission na wɔse sɛ yɛyɛ mistake paa kɔto aba no ma NPP na Nana Akufo Addo ɛne NPP foɔ a, Nyame anim nokorɛ ni, sɛdeɛ ɔman no bɛsi ayɛ no, ahwɛ yɛde nsa bɛgu yɛti na yɛsu maa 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 paa. Deɛ wompɛ sɛ wo ne wo nkyirima bɛsu deɛ a, bɔ mmɔden ane to aba no ɛfa ɛma no. Saa nso ɛna His Excellency Nana Akufo Addo nso akasa. Ɔno nse sɛdeɛ nneɛma esi ɛkorɔ ɔbaayɛ sɛ na Ghana si teɛ ɛne ɛnɛ deɛ ɔbɛyɛ Ghana no, biribiara nsi ho kwan sɛ Ghanafoɔ ntoa no soɔ. Ɔsɛ sɛ moanto aba no ama no na mo adwene sɛ mobɛtɔ ama Mahama de a, na ɛsɛ neɛ ebi ɔde Ghana aduru no, yɛsan ate aba akyi na mfie 4 soɔ no, sɛ NPP san ba bio a, san abɛhyɛ ase foforɔ. Ɛno nso deɛ ɛmmoa, enti monto aba no ntumi mfa ɛma no. Gum ɛne other parties nso egu so a wɔn di nkɔmɔ, na CPP foɔ bo afu paa. Wɔn sɛ wɔn kɔte kɔte a yɛnte sɛ predictions bi aba sɛ Gum bɛdi third, na wɔn sɛ hwɛ, Gum ne hwan a wɔbɛdi third? Wɔn bo afu papapapapa. Ɛnyɛ agorɔ koraa ma wɔn nya campaign no koraa, wɔn bɛgya ayɛ koraa na wɔn ne survey team no atumi ɛde ahyehyɛ so a ɛnyɛ agorɔ. Na NDC amanyɔkuo no ɛde nam 3 asi hɔ ɛnɛ ɛnka ho, wɔkyena yɛwɔ Efiada ɛna Memenda. Wei ɛyɛ mpaebɔ kronkron, akɔnkyere mpaebɔ ɛna NDC ɛyɛ sɛ across the country wodɔ NDC nko ara deɛ a, fa yɛn yɛforo to hɔ kyerɛ kɔm na ɛbɔ mpae fa ma wɔn, na Nyame yɛ adom a, ɛnka Ghana fa koma na December 7th no wɔn win elections no. Nti fasting wei deɛ, wo a fa yɛ sɛ wɔn antumi anyɛ bi no, bɔ mmɔden a na ɛfa ho ehyɛ mu na yɛhwɛ sɛ Nyankopɔn obetie John Dramani Mahama esufra. Na Nana Akufo Addo ɛnɛ yi ɛyɛ ɔde n'aporɔbɔ no nyinaa no ɛbɛ wieɛ ɛwɔ Asante mantam mu. Na Nana Addo ɛnora nhyiaeɛ so no, ɛnyɛ agorɔ. Ɔmampanin se ohia 3 million votes from Ashanti Region, 3 million. Last elections onya little over 1.6 million, ɛna NDC enya a little over 500,000. Ɛnɛ yi Ghana mampanin so ohia 3 million. The question is, adwuma a wayɛ wɔ Ashanti Region, will the people of Ashanti honour him with such votes anaa? Yɛbɛnya mmerɛ. na yɛatumi adi nkɔmmɔ. Ɔmampanin se galamsey no deɛ, hɛ, ɔbɛtu aseɛ nnɛ tu aseɛ kyena, nti obiara ka hwee a, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɔbɛtie. Ɔde community money na ɛbɛba, ɛɛ, sɛdeɛ ɔde aba no na ɛbɛtumi aboa ma nneɛma atumi akɔ nkan atumi de ama. Mene wo ka sɛ NDC gu so reyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyiamu, ne nyinaa no ɛne sɛ wɔn se video bi aba abɔnten a ɛkyerɛ sɛ His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo sɛbi ɛɛ wakɔgye adamudeɛ. Na NDC foɔ se deɛ ɔmampanin ayɛ no wɔn ho adwiri papapapapapa a ɛnyɛ agorɔ. Na ɛho nkɔmmɔ yɛbɛnya mmerɛ na yɛatumi adi. Information a yɛn nso yɛanya ɛne sɛ video no koraa no ɛyɛ 2016 wɔ berɛ a na ɔmampanin ɛyɛ candidate de ma NPP na saa akyɛdeɛ no baeɛ. Nti mmara no a watoɔ no ne deɛ yɛbɛnya mmerɛ na yɛadi nkɔmmɔ. Na ɛnnora deɛ ɛkɔɔ soɔ wɔ Nhyiaeɛ so constituency, Stika abatoɔ mpasua so ɔmampanin AP mu hɔ no, yɛnkɔhwɛ kakra mmra. Yɛba a, Mister Akwasi Konadu, Manhyia North, watena ase. Yɛbɛnya mmerɛ na yɛadi nkɔmmɔ. Asante Mantam Soafoɔ, Member of the Council of State, Aban mpanyinfoɔ, Mmerɛ yi deɛ ɛdi kan yɛ nnaseɛ kɛseɛ ma mo sɛ anwummerɛ yi moatumi atwɛn me ayi dɔm kɛseɛ sei aba abɛhyira me. Nyame nhyira mo, meda mo ase papaapa. Adwuma no a mode hyɛɛ me nsa no, mayɛ masɔ mo ani anaa ɛnsɔɔ mo ani? Na sɛ asɔ mo ani a, na asɔ mo ani a, na made sɛ deɛ no ne sɛn? Ɛne sɛ, momma me kwan na mentoa so na fɔɔmɔɔfɔ nana no nyɛ adwuma. Na fɔɔmɔɔfɔ nana no ɛbɛyɛ adwuma a, Nana Koa tumi kɔ abɛn mu ma ɛnyɛ yie. Mehia mmarima ne mmaa a wɔde bɛhyɛ da akɔ mmarahyɛbadwam hɔ akɔ akɔbɔ me kyidɔm. Na mmara papa bi a mepɛ sɛ meyɛ de kyekyere ɔman yi, wɔn nso atumi afoa so. Yɛkue NPP ɛfiri tete. Ɛfiri me nana Dankwa berɛ so bɛsi nnɛ, yɛto nnipa so aba ansa ne ama wo nsa so. Nhyiaeɛsofoɔ kɔ agyina afei sɛ yɛkɔ akɔyiyi nnipa a wɔba abɛtena ɔsoro no so akɔ mmarahyɛbadwam hɔ no. Yɛto aba no wieeɛ no, wɔde ka kyerɛɛ Yɛwura Kennedy Kankan madamfo sɛ ɔnkyerɛ ase. Wayɛ bi. Ɔkɔɔ hɔ no nso, wankogu mo anim ase. Na ɔmma kwan mma Stephen Amoah nkɔ. Deɛ Kennedy ahyɛ aseɛ no, Stephen Amoah aba abɛwie. Onipa a ɔkɔ hɔ koraa mayɛ no boss of Maslow na monim sɛ moayi nipa a ɔba abɛboa mo atumi akɔ ma nhyɛeɛ so anya ne ho. Ɛnnɛ Nyame ɔnhyira mo. Megye di sɛ Nyankopɔn yɛ yɛn adom a, ɛnnɛ naawɔtweɛ na yɛn nyinaa yɛahyɛ fufuo. Na mese yɛadae. Na mesrɛ mo, deɛ ɛsii 208 no, monyɛ careful. Ɛbɛka naawɔtwe ame ato a, Na obi de propaganda, obi se yɛabrɛ yɛnto, obi se eh, taxi driver bi polisini bi abɔ no, wɔn nyinaa yɛ NDC foɔ. Adeɛ baako na monhwɛ no yie. Ahennie, wohwɛ Romanfoɔ nwoma no a, ɛti 13 yi mu baako, ɔse ahennie biara ni hɔ afiri ewiase gye sɛ deɛ Nyame ayi no. Ba montie biribi yie. Eduu Saul so no, Nyankopɔn kaa asɛm bi. Ɔse, Saul ahennie Ɛmfiri me Agya m'akoma mu korɔgyee, na ɛnam sɛ moyɛ asoɔden na mo ani ansɔ deɛ me m'Agya mayɛ ama mo nti, ɛna monyɛ asɔ. Yɛwɔ somugye ahennie ɛne ɛwɔ brabɛgye ahennie. Ɔse David ahennie ɛfiri m'akoma mu deɛ korɔgyee. Enti David ɔyɛ adwuma ara ma afei ɔbaa na Israelfoɔ de ntoma asɛ fam. Monhwɛ daadaani no yie. Patere kɔ sɛ ɔbɛma ntoma afira ayɛ dɛn? Amfa na kyerɛ wo deɛ. Woforo dua paa deɛ ɛyɛ dɛn? Mekae mmerɛ a yɛreyɛ National Health Insurance ama ohiani ba sɛ wode asa na wode Yakubu, wode Asantewa, wode Owusu, wo maame tɔn konkontɛ anaa ɔtɔn bɔɔdeɛ, ɔyɛ doctor anaa lawyer, yɛpɛ sɛ wo ho dodɔ wo a wokɔ asopete. Ɔmanpanyin Mahama Wɔne NDC foɔ ɔmo firi mmarahyɛbadwam ɔmo se ɛnyɛ. Yɛyɛɛyɛɛyɛɛyɛ no ɔmo se ɔmo na ɔmo de baeɛ. Nansa yi ara papa no a n'abusuafoɔ ne papa ne wɔfa ne nuanom na gyee faahodie maa yɛn kane yɛda so wɔ nkoasom mu no, ɔno deɛ me yɛse ɔbaatan na ɛwɔ yam nsono no ɔno deɛ ɔyɛ bɛrima nso ɔwɔ yam nsono. Ɔse ɔmpɛ sɛ ohiani ba mmerɛ ni hɔ. Obi firi SHS nti ɛnnɛ ne sukuu nyinaa abɔ no, wayɛ obi a ɔnom wii. Ɔde reba no, Ɔmanpanyin Mahama se adeɛ bi a ɛyɛ free ɛnyɛ, enti free SHS nyɛ, ɔkae, mo werɛ afi? Ɔsan nso se sɛ mpo ɛbɛyɛ yie a gye sɛ mfeɛ 20. Na mepa mo kyɛw, ɛyɛɛyɛ no ɔse ɔno na ɔde baeɛ. Ɔmeɛ da sum mu mfeɛ num. Ɛyɛɛyɛ no, ɔse na ɔsɔɔyɛ, na wode wo ma wo babaa ma obi ware mfeɛ nwɔtwe, ɔne no anwo. Wagyaa no aware obi, ɔne no awo mfeɛ mmienu, ɔse menyem no ansa na ɔkɔ. Yɛde mfeɛ nwɔtwe na anyim ɔbaa. Ɔnyɛ nokwarefoɔ. You should be able to differentiate between honesty. Honesty and propaganda. Mede m'ano resi no, mepɛ sɛ meka biribi kyerɛ mo. Ɛda a yɛbɛto aba no, abatoɔ nyɛ ntɔkwa. Mese abatoɔ yɛ dɛn? Abatoɔ yɛ dɛn? Na mmom yɛntena hɔ mma duadubɔfoɔ, duadufɔkyeɛ, ɛmma bu nsi kuro nkwantia, ɛnyɛ aboɔdeɛ abatem, ɛmma aboa mpotokora ɛnni nnɔre sradeɛ, aberɛ a yɛnwene nam. We will win this election by the grace of God. Wei ɛyɛ m'asɛm. John 17 17 ɔse Nyame asɛm yɛ nokware. Obi biara a ɔbɛto aba ama NDC, me deɛ m'adwene mu deɛ, Ɔnyɛ nyamesomni, efisɛ ɔka da ɛnyɛ ne yɔnko ne free SHS. Ɔka da ɛyɛ ne yɔnko ne planting for foods and jobs. Ɔka da ɛnyɛ ne yɔnko ne NHIS. Mɔtwere ada ɔpɛ sɛ yɛwu. Ɛnnɛ Nana Addo Dankwa Akuffo Addo ayɛ biafo. Ɔse Nyame yɛ n'adom na ɔba biam a, Ɔbɛwie SHS na wo maame nni sika a, yɛbɛyɛ nhyehyɛeɛ. Mfeɛ nnan, ɔbɛnya sika atua ne sukuu fees. Mfeɛ mmienu akyi na wabɛtua. Wompɛ wei na wopɛ okada. Kyoboy! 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 Aban biara nni hɔ a waba ɛnɛ since 92 watumi abreki record a Nana Addo ayɛ. A monhwɛ no yie. Wokɔbɔ bosea nsiho no, Within one year, ɔtee so over thousand basis point, obi anya bi da. Aban bia no a waba a, ne first 2 years, ɔtumi yɛ ahiafoɔ nhyehyɛeɛ a ewiase nyinaa gye din. National Health Insurance, yɛyɛ no 205, sɛ meboa a. Aban biara nni hɔ a waba ɔman mu ha a, esiam amantifi, ɔyɛ kwan aborosan, ebi nsii da. Aban biara nni hɔ a waba a, Kumasi abɔnten so, wɔayɛ asphalt. Ɛnyɛ Nana Addo Akaya ne aboa ɛsɛ dwonsɔ baako kɔ. Nana Nyame nhyira wo. Ɛnɛ nhyia so nyinaa yɛ kama. Hwɛ yɛ kwan. Ɔnwiee. Momma no mfie nnan na ɔnyɛ. Ɛnɛ nhyia so yɛ so yɛ drive asphalt so. Nana kwan wei ɛyɛ asphalt o. Wokɔ me a baabiaa. Enti sɛ wopɛ Nana Addo a him flag no, him flag no, him flag no, him flag no, him flag no. Nyame nhyira mo. Twɔbɔi, twɔbɔi, twɔbɔi. Abusua san makɔ aba ɛmfa mmra Sinope on Kumawood TV. Yɛgu so redi nkɔmmɔ. Ɛɛ wohwɛ nnora deɛ ɛkɔɔ so wɔ Nhyiaeɛ so constituency ɛhɔ ɛna Stephen Amoah Stika ɛɛ obutu na nnora na ɛnyɛ agorɔ. Ebi werɛ kyɛ ne mpanimfoɔ no koraa hyɛ aseɛ hwɛ mmaayewa no wɔn gu aseɛ hɔ no na sɛdeɛ mmaayewa yi asi abɔ wɔ t-shirt mu ne adeɛ a ɛne baako gyina soro sɛ ɔsɛ ah Nhyiaeɛ sofoɔ mma mo ho ɔfɛ dodo. Ɛnyɛ agorɔ koraa. Well, Nyame yɛ adom a Monday yɛkɔto aba. Still, is the NDC or the NPP. Manhyia North constituency, ɛhɔ ɛna Kwasi Konadu ɛyɛ parliamentary candidate for the NPP. Chief Akwaaba. Sir Mike, megye wo so. Madam Abia bɔkɔ deɛ. Agya no adom ogro ho nti ɛho yɛ paa. Yɛda ase. Eh, but asɛ wo so ntee o. Campaign no woyɛ deɛ. Eh, ma memfa akwanya yi so na menkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Eh, na menkyia Manhyia North mpasua so sofoɔ. Na memfa nkyia me me constituency executives ɛwɔ Manhyia North ɛne me regional executives. Ɛhu sɛ ɛnnɛ yi no, nkyia deɛ mu ɔdu paa nso kɔma Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency. Nso ɔwɔ Asanteman mu ha o. Ɔɛnde ne nnɛ. Ɔɛnde ne nnɛ. Ɛsi a me ne wo kasa yi koraa, ɔba me nua panyin mpasua so wɔ Manhyia no South. Napo. Yes, yes, ɔba Napo hɔ ɛwɔ Manhyia South. Ɛyi, Nyame adom mefiri ha koraa no a, ɛyɛ mekɔ akɔka. Wo sɛ Manhyia deɛ, either north or south no, ɛhia sɛ ɛwɔ sɛ nkabom soronko da yɛn ntam. Because yɛn nyinaa yɛte ɔpem so edin no ho ɛna yɛn nyinaa yɛte yɛbutuo mu ne ade. Campaign no deɛ, yɛyɛ no yɛnwiei. Yɛbɛwie campaign no kwataa ne biribi ɛwɔ mu biara Nyame yɛ adom ɛnnɛ na awɔtwe. Oh okay. Yes. Oh, asɛ dɛ na awɔtwe deɛ. Sɛ saa time no yɛ declare His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo President elect. Oh okay. Saa berɛ no na ne yɛawie yɛ campaign. So ɔde aseɛ? Okay. Saa berɛ yi no nyinaa yɛgu so wɔ ahoboa a yɛde rekɔto aba mu Nyame yɛ adom a Adwuada a ɛreba yi. Yɛawie Dwuada a ɛbɛn abatoɔ no koraa mpo no, na yɛsan gu so a yɛyɛ dɛn? Yɛretwɛn aba no deɛ bɛn? Ne kenkan mu. Yɛkenkan wie na yɛ declare Nana Addo, His Excellency, President elect a, saa berɛ na na wawie wo campaign. So ɔde aseɛ? Saa berɛ no na na obi biara no a woyɛ adwumaden de asom party no ama Ghana man mpuntuo nam NPP so aba mu no, saa berɛ na na wawie wo campaign a ayɛ. Oh, Nti campaign deɛ ɛgu so ɛnam paa. sɛ I think this time round deɛ nsesaeɛ kakra aba, moate nneɛma bi ase. Because in 2008 mekae paa, eh, na yɛ yɛ reporter, reporters na yɛ yɛwɔ grounds. Yɛ declare yɛ maa parliamentary candidate no hu sɛ wawini no a, because ɔne ne nkurɔfoɔ nyinaa akɔhyɛ fie. Deɛ aka biara no ɔmo mfa ho. But so I'm, I'm, I'm surprised that this time deɛ woka sɛ agye sɛ ɔmampanin deɛ no aba ansa na mahu sɛ mawie. Ebi a baabi baako na wokɔeɛ a Oh, wohuu na no nyɛ baabi saa. baako. Okay. But this is what we are doing now. Okay. So ɔde aseɛ, dwumadi a yɛsisi yɛredie no no, up until sɛ Madam Jane Mensah bɛba abɛtena hɔ ne n'apamfoɔ aka de nkrataa bɛgu hɔ na wɔaka akyerɛ yɛn ebiem sɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a obtained 62% of the valid vote cast nti he is now been declared President-elect for the Republic of Ghana no, that is when na ne yɛawie campaign. Wow. Yes, because it is not of importance biara for me me sei, ɛho nni mfasoɔ biara ma me sɛ wotwɛn sɛ wo deɛ aba nti woawie wo deɛ de akɔ. No. Deɛ ehia paa titiri ɛne sɛ NPP party adi nkunim. NPP party so bɛdi nkunim a na ɛyɛ His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Yɛabɔ ne din so wadi nkunim. And that is the mentality every single parliamentarian ɛwɔ. That is the mentality every single canvasser for this party ɛwɔ seesei. And every member of this party seesei, that is the mentality we have. This is a new election and a fresh election. This is 2020. So ɔde aseɛ. Nti that is what we are going into this election. Nti sɛ bia na obi feel sɛ ɛɛ mmerɛ bi obi nya akwanya bi ɛwɔ berɛ a na obi ani agye ɛwɔ mmerɛ a ne abɔ kumaa na ɛyɛ parliamentary no mu a, nipa no revise ne nose. Yes. His Excellency Nano Dwada na ɔwɔ constituency. Yeah. Ɛkɔɔ sɛn? Oh, ma me nsa na menhyia Northfoɔ ase. Na memfa akwanya yi so nkyia Nana Owusu Bɛmpa, Nana Aburokumhene. Okay. Yes, ma memfa akwanya yi so nkyia no, ɔne n'atra nkonnwa nyinaa. Wɔn bɛhyɛɛ His Excellency animuonyam kɛseɛ. Na na ɛyɛ nwanwa. Na yɛpɛ ani bɛhwɛ. Oh, okay. Na kyerɛ sɛ, ebi nsii da. So that's it. Sɛ Yɛrebɔ platform ama president aba abɛtena so. Nkurɔfoɔ no bi ni. Aha, ebi na wohu ne saa na ma ɔba abɛtena so na ɔne Manhyia North man aba abɛdi nkɔmmɔ sɛnea ebesi di nkɔmmɔ no. Buroni bɛka sɛ it was awesome. Na ɛyɛ anigyeɛ ma me. The reason is, ɛkyerɛ ɛdɔ ne ahofama a nipa dodoɔ no anya de ama NPP ɛwɔ adwumaso a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne mfie 4 mu ama wɔn akyerɛ wɔn ani sɔ de ama His Excellency Nana Addo Dankwa ɛne NPP aban a wɔn kyerɛ sɛ afi aba a yɛba abɛto n'adwada no, ɛyɛ aseda abatoɔ, nti wɔn di kan aba hɔ aba abɛhyia no aka akyerɛ no sɛ wɔn wɔ aseda de ma no. Ɛyɛ abatoɔ mu aseda a wɔn ba abɛto ama n'adwada no, na ɛyɛ wonderful. Anigye a na ɛwɔ hɔ ɛne akoma pa ɛne sutie ɛne sena ne nipa yi pɛ asɛmpa no tie no, na me kyerɛ sɛ me aburo ma adwene ne me nte aseɛ. So I was overwhelmed by the number of people ɛbaa hɔ ɛne the enthusiasm in the people a wɔde baa hɔ. Na ɛyɛ wonderful. NPP foɔ nko akasa, ɔmo to aba ma mo, mo ntumi win elections no. Manhyia North, aside the known NPP members ɔmo wɔ hɔ no, ɔmo a ɔmo aka floating voters ne ade no nso no, na ɔmo kita hodie sɛ na esi deɛ ɛwɔ mu ne sɛ Mike, sɛ na ɔba Manhyia North a, menka sɛ obi bi ɔwɔ bi ayɛ NPP ni, but obi bi ɔwɔ bi ahwehwɛ mpuntuo ɛde ama ne mpɛsua so. Obi a obi ahwehwɛ obi a wɔgye tum sɛ nipa wei mu deɛ, sɛ mesoma wɔn mu a, wɔn bɛtumi akɔ de asɛmpa ayɛ dɛn de abrɛ me. That means wɔn hia president a ɔte asɛm, president a n'ani ku ne ma ho as a country a ɔhwɛ so, president a onim dwumadi a wagye atum so ɔba abɛdi, ɛne parliamentarian a ɔyɛ so tie, ɔyɛ somakorɔ na wɔ follow the directions ɛne nipa dodoɔ ne ade hiadeɛ no so yɛ n'ade hiadeɛ. Nti nipa dodoɔ a wɔn nhyia North nyinaa ɛnɛ dɛ bɛtumi aka sɛ na ebi anka wɔrehwɛ ne saa deɛ, anka bɛtumi aka sɛ wɔn nyinaa bɛyɛ party baako mu ma yɛ NPP, because obiara ni di campaign na yɛyɛ n'akyi. The interesting thing, ɔmeka baako nkyɛw sɛ wɔnam baabi na wɔyɛ house to house, wɔsi baabi fo afrɛ wɔ phone so ɛka kye mpanyinfo sɛ yɛhia mu wɔ ha, mo mmra ne yɛne mo nkɔ. Ebi a wɔnam kuro fam, wɔbɛsɛ ne obi wɔ dua ase dɔte kware ne nipa no etia mu fɛ obiara ho fam a wɔde ama saa campaign wei no ɛne saa elections wei no, mehu bi da. I have been involved in almost all the major elections from 2000 ɛde ba. I have not seen, mehu bi sɛ yi da na wɔn mpɛsua no so. Ti nipa dodoɔ a wɔn nhyia North no ɛnte aseɛ a wɔn anya for this particular election ɛne dɔ a wɔn anya ama NPP ɛne aba a wɔn de kɔ akoto ama NPP hu bi da. Ɛnura so na yɛ special voting, yɛyɛ deɛ oyie nya so. I was there almost throughout ade ne nyinaa, na ɔhwɛ wɔn a wɔbɛto special voting no ɛne ahokeka wɔn de ba ne yɛ wɔ 365 on the roll. Nipa yɛ bɛto ne yɛ 301. That was about 82.5% turnout ne ba bɛto aba na wɔn ba. Wohwɛ ahokeka, anigyeɛ ɛne sɛnea wɔwɔ a certain zeal so ɔsɔ bɛkyerɛ n'adwene to aba na I can tell you that this election will be one of the best elections NPP would have seen in terms of results. Mo win. Yɛawe ne awie Nyame din mu ɛne adwumaden a Nyame de ɛma aboa yam yɛtumi ayɛ. Deɛ aka ɛyɛ sɛ nnipa no nyinaa de ba abɛgu mu na no abɛɛ anisoɔ in terms of the valid vote cast na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, His Excellency, popular vote across the country no, wanya ne 62.5%. Na Manhyia North yɛ so parliamentary, the minimum we are expecting ɛyɛ 90. 90%. 90% both for parliamentary and both for the president. But Manhyia no, mo yɛ bɛyɛ three na mo contest wɔ hɔ. Hamza for NDC and one woman bi nso, ɔno nso, I think sɛ UPP or so. Na UPP ɔmo party na ɛwɔ hɔ deɛ. Sɛ presidential na wɔntumi ango. Oh, Rabi, sɛ Mike, you see the problem and the difficulty we have baako ne sɛ ɛne nke bi kora kasa nipa na ɛkɔ kɔntɛkɔ. That means the person has an ingenuity of idea. Ɔno a wɔ n'adwene kyerɛ tiri mu pɔpɛ bi a ɔde yɛ dɛn, ɔsɛ obi a ɔde ba so ɔde aseɛ na o presidential candidate kora wɔanya bi, wɔanya etiri na ɔbɔ de no ɔde yɛ dɛn ayɛ sɛ asɛm a dabi a ne yɛ ka. And ade wei, I would want everybody to understand, yɛsi ayɛ sɛ aboa tea a yɛfrɛ no wɔwɔ, yɛsɛ otwa ne ti, adeɛ aka no yɛ dɛn, ahoma, mfasoɔ bi yɛ ni so anaa meboa. Na wo na wo so ba bɛdi wo nuanom anim, woanyɛ titire ne ɔbɛboa wɔ afutuom, akwankyerɛ ne adwenkyerɛ ɛne ɔsom mu na wa wode akyi na adbɛde. So I don't want to talk about them. The most important thing for us in Manhyia North now, the NPP, ɛne sɛ how do we get all the individuals a Wɔn a wɔfa ma wɔn sɛ wɔkɔda His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛne NPP aban ase no, how do we get them out to vote? We are now looking at the numbers of victory kɛkɛ, but we are not looking at any contenders a wɔka ho. The numbers of victory is what we are looking at. Nipa dodoɔ no abatoɔ ma abɛto ne yɛdwene ho. Nti sɛ ɛyɛ NDC o, sɛ ɛyɛ wɔn a wɔaka o, I mean we are not looking there. Na adepa biara wɔ soro, na ade no seesei afe wei adepa no ɛwɔ soro. Nti deɛ bio na ɛwɔ aseɛ yɛkɔhwɛ? Sɛ Mike. Right abusua wogu so rehwɛ Sinope on Kumawu TV eh, me ne Manhyia North NPP parliamentary candidate ɛyɛ Akwasi Konadu ɛna ɛne no redi nkɔmmɔ. Yɛntwa yɛn ho mmra sema yɛba a yɛbɛnya mmerɛ na yɛabɔ awura mu. Amanfoɔ to aba in Ashanti region over the years yɛto NPP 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 this time round ɛdeɛn na NPP ayɛ nti a ɛwɔ sɛ Manhyia North foɔ dɔm sɛ sɛ wɔn bo ka sɛ wɔpɛ 90% ɛwɔ Manhyia North yɛba sisi a. Anuanom ne adɔfo mu obi biara kɔ aba sɛ magye mmerɛ na saa mmerɛ mu hwɛ me. Ɛyɛ P&G Herbal ɛne ɛde Thyme Herbal Mixture ɛde aba adwamaa so na malaria fever na ɛhaw w'anum ato wontumi nnidi daa ne daa na ama honam ayɛ mmerɛ w'anum ɛyɛ wo nwono a bɔ mmɔden na nom Thyme Herbal Mixture bi bɔwura drugstore herbal shop pharmacy shop biara wokɔ a wose wopɛ Thyme Herbal Mixture Na wonya bi a ebetumi aboa wo. Yɛwɔ K&G Herbal Capsules. Ɛyɛ aduru a wononom a ɛboa ma nkwammoa no nya ahoɔden soronko. Ne sɛ nti daa ne daa no na ɛboa ma woatumi adi yareɛ so. Na wonya K&G Herbal Capsules yi bi ne Thyme Herbal Mixture no na woka bom na wononom deɛ a, nokwasɛm sɛ neɛ ɛsɛ w'ani na ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Nti mɛkamfo saa nnuro mmienu yi de ama wo sɛ obi biara mo nwura drugstore, herbal shop, pharmacy shop, baabi a yɛtɔn aduro biara kɔ a so pɛ K&G Herbal Capsules. Ɛne Time Herbal Mixture. Wopɛ sɛ ɔfrɛ a, number no yɛ 0244 417 669. Yɛbɛda atiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa ase sɛ monya adagyeɛ na mohwɛɛ me. Me din de Dɔkta Kennedy Owusu Agyeman. Meda obi biara ase. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn, ɛno nso biom. Ah! Na time herbal mixture na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ time herbal mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi time herbal mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'aduro ne time herbal mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anom ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne time herbal mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Town Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kae o sɛ Thyme no yɛ T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane ziva wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Manhyia nya dua na nka malaria ayɛ me pasapasa. Ah, adɛ montumi mmoa me. Nnɛ sɛnea woyɛ yi maame. Manya aduro bi. Oh yeah? Hmm. Yɛfrɛ no nyadua herbal mixture. Ɛyɛ malaria duro papapa. Sɛ wokɔ hospital na wohu sɛ malaria mmoawa no bi wɔ wo mogya mu a, kɔpɛ nyadua herbal mixture. Ɛbɛtu malaria nyinaa. W'anum ato a, nya nyadua herbal mixture. W'anum bɛyɛ wo kama na wobɛdidi. Me ba Tema, Maame, se fa meda ase. kye w'awareɛ si hɔ. Mate a. Sɛ ɛne no bi so, fa ma me. Na maame, baako pɛ na wode maa me. Kɔ herbal shop dodoɔ no ara mu, wo nsa bɛka bi. Mede bɛgye awareɛ no ankasa. Nyɛ dua herbal mixture. Dua yɛ duro. Abusuafoɔ, maa me kan ampa. Hwɛ dawia a me kunu wɔsi bi hwie aduane no. Hwehwɛ nyɛ dua herbal mixture na wanom ɛde ama me. Abɔfra a wɔnni mfeɛ 12 anaa ɔpemfoɔ ɛntumi mfa saa aduro yi. Nyɛ dua herbal mixture. Pɛ aduane. FDA ahwehwɛ adwadie yi nkratoɔ agye ato mu sɛ ɛyɛ. Adɛn na sɛ wohu me a wode biribi osie? Ɛnyɛ aduro ne aduro o, aduro ne nea ɛsa yadeɛ. Axco herbal capsule ma me tim ne me kooko a na ɛha me bebrebe yi, ayi ne nyinaa afiri hɔ. Me wura, me anyɛ baa yi, me nso mɛtumi anom Axco herbal capsule he bi? Wobɛtumi anom bi dodo. Na wonim Axp herbal capsule, ɛno na ɛmaa me sisi yadeɛ no nyinaa firi me so a ama me ho atɔ me. Axp herbal capsule he na ama anigye aba fie. Me nso de biribi asie o. Axf herbal capsule, ɛboosti wo immune system. Agya ntɔ sɛ ɔde. Wo sisi yi, da biara kyea na ebi kyea ka ho o. Me sisi ndi aka hɔ. Axp herbal capsule, ɛbɛboa ma wo sisi no ayɛ kama ama wo. Nti wo paa kyerɛ sɛ woanom ama wo ho atɔ wo? Wo nso wode hwɛ me. Hɛɛ! Axp herbal capsules! Fa ma me! Me nso mekɔnom wei. Wonya nye dan no. Yi w'ani. Wo wura, nea ɛbɛyɛ dɛ anya bi. Ax nnɔpa yi. Ɛnyɛ na wɔ herbal ne pharmacy shop dodoɔ no ara mu. Ɔbaa a ɔnnya mfeɛ dumienu, apemfoɔ ne ɔbaa a ɔrema nofoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Ama yɛn ahoɔden foforɔ. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ wo wonim ɛyɛ ma mma ne mmarima Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Adusa herbal mixture. Ɛne Adusa herbal capsules. Mesrɛ tena ase na me nsɛve. Adusa herbal mixture ɛne Adusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Ah! Na Adusa yi a wasesa no mebra bɔ ɔmo yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Kɔ na kɔgye wo deɛ. Wo kaki yɛ yada. Ɛdu sɛ bere yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Where the party dey today? Hey mama, hey I hey, Okay, ɛmmerɛ no nie, ɔse TIME, Time Herbal Awosoɔ Season 2 audition no asan aba bio oo! Woyɛ ɔbaa na sɛ woadi 18 years ɛrekɔ a, wo qualify sɛ awosoɔ audition yi wobɛtumi aba bie. Deɛ ɛhia ne sɛ wowɔ sisie na wobɛhyɛki na woatwerɛke na woawoso na ayɛ fɛ, ɛno nko ara na ɛhia. Sɛ woyɛ ɔbaa na sɛ wobɛtumi ayɛ wei nyinaa a, mfa w'ani nkyerɛ baabiara, fa w'ani kyerɛ Ahodwo. Ahodwo! This week, Time Herbal Awosoɔ Season 2 Audition no ɛba so wɔ Ahodwo, Ahodwo, Atenga Junction, Kumasi, baabi a Kumawu TV wɔ no ara, Awos Pub hɔ, ɛhɔ pɛpɛɛpɛ. Time Herbal Awosoɔ Season 2 no, yɛde audition no ɛreba Saturday a ɛreba yi ara, ɛbɛba so live. Yɛn nyinaa yɛnhyia mu wɔ hɔ na ampaeɛ a ɛbɛdwa. Dwumadie yi, akyɛdeɛ bebree wɔ mu. Deɛ ɔbɛdi kan no, yɛde no kɔ Dubai. Manhyia nya dua na nka malaria ayɛ me pasapasa. Ah, adɛn montumi mmoa me? Sɛnea woyɛ yi, maame. Manya aduro bi. Oh yeah? Yɛfrɛ no nyadua herbal mixture. Ɛyɛ malaria duro papapa. Sɛ wokɔ hospital na wohu sɛ malaria mmoawa no bi wɔ wo mogya mu a, kɔpɛ nyadua herbal mixture. Ɛbɛtu malaria nyinaa. W'anum ato a, nya nyadua herbal mixture. W'anum bɛyɛ wo kama na wobɛdidi. Me ba Tema, Maame, se fa meda ase. kye w'awareɛ si hɔ. Ate a. Sɛ ɛnyɛ no bi so, fa ma me. Na maame, baako pɛ na wode maa me. Kɔ herbal shop dodoɔ no ara mu, wo nsa bɛka bi. Mede bɛgye awareɛ no ankasa. Nyadua herbal mixture. Dua yɛ duro. Abusuafoɔ, maame kae ampa. Hwɛ dawia a me kunu wɔresi bi hwie aduane no. Hwehwɛ nyadua herbal mixture na wanom de ama me. Abɔfra a wɔnnii mfeɛ dumienu anaa ɔpemfoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Nyadua herbal mixture. Pɛ aduane. FDA ahwehwɛ adwadie yi nkratoɔ agye ato mu sɛ ɛyɛ. Adɛn na sɛ wohu me a wode biribi osie? Ɛnyɛ aduro ne aduro o, aduro ne nea ɛsa yadeɛ. Axco herbal capsule. Me tim ne me kooko a na ɛha me bebrebe yi, ayi ne nyinaa afiri hɔ. Me wura, me anyɛ baa yi, me nso mɛtumi anom Axco herbal capsule he bi? Wobɛtumi anom bi dodo. Na wonim Axp herbal capsule? Ɛno na ɛmaa me sisi yadeɛ no nyinaa firi me so a ama me ho atɔ me. Axp herbal capsule he na ama anigye aba fie. Me nso de biribi asie o. Axf herbal capsule, ɛboosti wo immune system. Agya ntɔ sɛ ɔde. Wo sisi yi, da biara kyea na ebi kyea ka ho o. Me sisi de aka hɔ. Axp herbal capsule, ɛbɛboa ma wo sisi no ayɛ kama ama wo. Nti wo paa kyerɛ sɛ woanom ama wo ho atɔ wo? Wo sɛ wode hwɛ me. Hɛɛ! Axp herbal capsules! Fa ma me! Me nso mekɔnom wei. Wonya nye dan no. Yi w'ani. Nwura, nea ɛbɛyɛ dɛ anya bi. Axe nnɔpa yi, ɛnyɛ nna wɔ herbal ne pharmacy shop dodoɔ no ara mu. Bia. Da a ɔnnya mfeɛ dumienu, apemfoɔ ne ɔbaa a ɔrema nofoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Ama yɛn ahoɔden foforɔ. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Eddie, oi. Honey, I never surprise you. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa kɛse paa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o wonim ɛyɛ ma mma ne mmarima Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛyɛ kooko ne sisi yareɛ duro kɛse paa. Edusa herbal mixture. Ɛne Edusa herbal capsules. Mesrɛ wo tena ase na me nsɛve wo. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛma mmarima gyina brane na ɛyɛ mmaa yi. Ah! Na Edusa yi a wasesa no mebira bɔɔ mu yɛ. Sweetie, mede kɔma me maame Adwo Amoah. Hey! Wadanseɛ nie ayɛ adwuma. It's a living testimony. Wokaki yɛ yada. Adusɛmmerɛ yi, obiara tumi nom bi, agye sɛ apemfoɔ, wɔn a wɔma nkwadaa nofoɔ, ne deɛ ɔnya mfeɛ dumienu. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Where the party dey today? Hey mama, hey I hey, say. Okay, ɛmmerɛ no nie, ɔse TIME, Time Herbal, Awosoɔ Season 2 audition no asan aba bio oo! Woyɛ ɔbaa na sɛ wadi 18 years ɛrekɔ a, wokɔ. Right, abusua san makɔ aba ɛmfa mmra Sinopi on Kumawood Television. Yɛgu so redi nkɔmmɔ, me ne Manhyia North NPP parliamentary candidate Owura Kwasi Konadu ɛne no no redi nkɔmmɔ wɔ ha. Fa w'adwenkyerɛ no bra on 0202 66 8461, 0202 66 8461 na yɛnya mmerɛ nkenkan mfa ma wo. Ansa na yɛbɛkɔ break no na Kwasi ɛreka sɛ wɔrehwɛ anim sɛ 90 percent for the parliamentary ɛna afei nso presidential 90 percent. But Kwasi, ɛma kɔ aba bio. The issue is mo ka 90 percent no ɛnyɛ sɛ ha yɛ Asante mantam nti na yɛto ma NPP nti no ara no na 90 percent anaa ado bɛ ɔso ohia 3 million but 90 no adwuma bɛn na moayɛ no manhyia no fa ɛ guarantee that 90 percent na mopɛ no. Sir Mike, wohu sɛ da biara na mpanyimfoɔ ka asɛm bi sɛ, ɔsɛ onimdefoɔ a ɔhwɛ kɔ nkan no, ɛyɛ a na onim sɛ ɔredua dua, but ɔntena dua no ase angye nwunu, nanso ɔdua dua no. Ɔdua ne nsɛkyɛwee with adwene sɛ daakye nkyirimma bɛnya baabi, na ɔba wɔ no ɔbrɛ mu a, ɔbɛnya baabi a nwunu wɔ ama wɔayɛ dɛn, wɔahome. Ɛno nti no, ɛno bi ne adwuma pa a Nana Addo Dankwa His Excellency wayɛ nti a Asanteman mu ne Manhyia North yɛse yɛrema no 90 percent of the valid vote cast. Ana meka no saa? Sɛ Mike, Manhyia North ɛka Ghana man ho o. Dumsɔ dumsɔ no yɛhyia nkwanhyia paa. Ɛnɛ Manhyia North foɔ nhu dumsɔ. Once yɛka no sei a na obiara yɛ a, baabi a nipa korɔ no te biara no, yɛ a na oyi ne ho firi bigger picture no mu. Because ofiri sɛ oh yɛkaa dumsɔ dumsɔ no, mea me hɔ deɛ. But ɛyɛ very key. Ebi wɔ hɔ a yɛbɛka akyerɛ wo sɛ kanea no bɛba anadwo nnɔnsia, ɛbɛba anadwo nnɔnwɔtwe na kanea no mmae. Yɛbɛsɔ no yɛbɛsɔ no anɔpa nnɔnsia. Ebi wɔ hɔ a wobɛtumi ahyɛ w'ataadeɛ akɔ kurom. Wobɛdu kurom ansa na abɛte sɛ yɛasɔ kanea. Ɛnnɛ dumsɔ dumsɔ manhyia no fufuo yɛnhu dumsɔ dumsɔ. So ɔde aseɛ? Yɛkae paa. Yɛn werɛ mfiiɛ. Ɛyɛ a na ebinom feel sɛ obi a yɛnyɛ kuayɛ adwuma wɔ Manhyia North nti planting for food and jobs yɛan benefite. Yɛ benefite paa Manhyia North foɔ da His Excellency Nana Addo Dankwa ase. Wonim adekodeɛ nti a? Ɛnɛ aduane ayɛ fo. Oh yes, Manhyia North foɔ yɛtumi kɔ dwom kɔtɔ aduane didi yie. You see, the bigger picture no a yɛhwɛ no, yɛ a na nipa bi hu ne saa. Wokeka, oh, na adeɛ wonya so mfasoɔ bɛn? Hweɛ! Ɛna ɔde one district one factory baeɛ no, aboa manhyia no ɔfoforɔ paa. Ɛhɔ bi wɔ hɔ. So ɔsɛ ɔse bi ni hɔ, nanso sɛ yɛfa kaa kɔ kurom kɔyɛ adwuma. Obiara ni hɔ a adwuma ɛwɔ ne bedroom anaasɛ ɛwɔ ne hɔ, obiara fa kaa kɔ. Sɛ Mike wonte nhyiaeɛ so, so asɛ w'adwuma wɔ nhyiaeɛ so. Nti sɛ adwuma no anyɛ yie a, wobɛnya adwuma ayɛ. Manhyia Northfoɔ te this concept ase. Yɛn drill down kɔ Manhyia North. Yɛsi one district, one warehouse ni yɛnya bi o. Oh, yɛwɔ warehouse. Kɔ sɛ ɔhono ɛno ɛno so ne adeɛ no. Wokɔ Dɔte Junction a yɛwɔ bi wɔ hɔ. Yɛde store grains. Nti wobɛhu sɛ wobɛka kyerɛ sɛ o yɛnnua hwee wɔ hɔ. But wɔn sɛ yɛama wa yɛama planting for food and jobs ama aduane aba no grains abuo no yɛde bi abɛn yɛn ama sɛbi yɛbɛnya warehouse no bi wɔ a yɛde store aduane no. Ɛnɛ bra menhyia no ɔfa kwan from airport roundabout ɛde baa bɛsi carpenter mu ɛyɛ dual carriage yɛfɛ no boulevard yɛhunu wo nkanea si so kɔsi adeɛ san anam so a kama wura mu ara wɔ kuro firi mu ɛhɔ akwan nyinaa awurade adom almost done wura mu fa mozongo fa wura mu ara kɔsi ɛne tafo hyeɛ so Ɛnɛ kɔ Burokurom Estate. Saa kwan no mu no nyinaa yɛayɛ. Ah, Burokurom kwan no nyinaa. Burokurom Estate. Fɛ firi K Farm, Dr. Ifa Manu fie no junction. Fɛ twa mu ara de bɛsane fa Mɔɔdem International ɛkɔsi Asɔre Nkwanta. Branch no ayɛ sɛ deɛ ɔkɔ South Africa. Kɔres Presby ɛne afili kwan no nyinaa de akɔ akɔfa Prince Gardens ɛde awura mu akɔsi ECG flat. Na obi kura expect sɛ ɔkora yɛntumi mfele da. Ɛyi gutters afili kwan no nyinaa. To wo wura mu wɔ nifa so sɛ deɛ ɔde kɔ South Africa saa kwan no nyinaa yɛgu so so ɔkyɛ aseɛ ne nyinaa yɛhunu improved lighting system wɔ Manhyia North sɛdeɛ ɛbɛma visibility nyinaa aba ɛna kora da so gu so sɛ ɛyɛ bie all of these things yɛhu so ɔho amammuo no a yɛrebuo no Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛdi NPP anim a yɛrebuo no ayɛ dua a ayi mman. Wohu sɛ wodua dua no na dua no ɛkɔ ntentensoɔ saa te sɛ pine tree a, wohu sɛ ɛnyi mman a ɛbɛnya enwunu wɔ aseɛ. But sɛ dua no te sɛ canopy trees no bi a, ɛyi ne mman no a buroni frɛ no branches no a, ɛboa wo ma wotumi sɛ sɛ dua no nyini kɔ soro yie a, branches no so bɛtrɛtrɛ ama onwunu no ayɛ dɛn? Ayɛ kɛse. Ɛno ne dwumadie a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo adi. Ɛnɛ manhyia no ɔfoforɔ abɛnɛfete from NAPCO. Manhyia no ɔfoforɔ abenefit from NAPCO. Manhyia no ɔfoforɔ abenefit from one constituency one ambulance. So ɔkyɛ aseɛ ne nyinaa yɛ nneɛma a yɛhunu these are tangible things. Broni bɛka yɛhunu we feel it. Ɛno ne yɛgyina so de ato aba ma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Manhyia North, yɛ benefit from improved educational systems. Free SHS no deɛ menya mmae. COTVET, Council for Vocational and Technical Education and Training. Wokɔ OSCA, Airport Runabout wɔ wɔde bɛ CCC, former CCC na wosɛ ebi wɔ hɔ. Ɛnna wobɛkɔ no nketeesi a yɛ train wɔn in cosmetology. Ne nyinaa no ɛwɔ Manhyia North o. So we seen all of these things. Yɛn mpɛsua so na Wesco wɔ. Yɛn mpɛsua so na eh, Kumasi Wesley Girls High School wɔ. Ɛwɔ aso na CTI wɔ. Ne nyinaa nso wɔn benefit from their free SHS. Nkwadaa na register wɔ saa school baako pɛ koraa mu no, Kumasi Wesley Girls koraa no wɔn boro ahanson. They've all benefited from free SHS. These are tangible things. Nneɛma a yɛhunu a yɛde ho naaseɛ bɛma NPP no His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Nti sɛ yɛtena hɔ ne yɛreka Operation 90 over 90 a, yɛnka no rataa saa. But nneɛma a His Excellency de agu fam a yɛ benefit from now a yɛpɛ sɛ ne du pa no a wadua no ɛnyini yie na ne mman no trɛ ma nnipa nyinaa nya so mfasoɔ no, ɛno ho nnaseɛ na yɛde rekɔ akɔma no December 7 Fadwuada ɛbɛn. Ɛno na yɛgyina so ato aba no. Abusua wogu so rehwɛ Sinopi on Kumawu TV live on Facebook and YouTube. Me ne Manhyia North NPP parliamentary candidate Owura Kwasi Konadu na ɛredi nkɔmmɔ na ɛɛm obi asɛmbusa a ɔde aba. I don't know, yeah, it's personal if you like to answer. I say, may I know how old is the PC? Oh, eh, personal. Oh, oh, do, do you wish to answer? Oh, na sɛ mi nipa mfie deɛ sɛ nya adeɛ a ɛde suma. I mean, mi na mi nfa mi mfie nsuma. Mɛdi mfie 38. Wow. Ah, mɛdi mfie 38. Because wo mfe nsusu adodo. Sɛ Mike. Mennim deɛ ɔpɛ sɛ ɔka no sɛ ɔmfe nsusu a, but me feel sɛ sɛ yɛ akuturukɔ akuturuku koraa na yɛkɔ akɔbɔ ɛyɛ boxing koraa na ɛɛ Mike Tyson ɔgye wiase nyinaa heavyweight no na ɔni mfeɛ 30. Ɛno koraa na ɛyɛ akuturuku bɔ no yɛ sɛ heavyweight that is the highest rank no koraa no na ɔni mfeɛ 30. But saa berɛ no na George Foreman mo ne adeɛ no na ɔmo buru mfeɛ 30. So ɔde aseɛ? Sɛbi sɛbi, wei yɛ adwene mu nsɛm na bi a yɛreka. So ɔde aseɛ? Wei yɛ dwumadie na akɔ akɔdie. Wei yɛ ɔsom na akɔ akɔsom. Mfie mfa sɛbi nimdeɛ ho, ɛna mfie nso mfa sɛbi adeyɔ a wobɛtumi ayɔ ho. Ne nyinaa gyina sɛ ade no wɔ ho suahunu, wowɔ ho nimdeɛ, woayɛ ready sɛ woba abɛsom, woyɛ prepare sɛ wobɛma nipa dodoɔ aboa because sɛbi nyɛ wo nko ara wo tirim na nyansa wɔ. So ɔte ne mekyerɛ ase? Mfie deɛ ka ano nko ara sɛbi sɛbi woba twerɛ mu koraa ne ɛka Metusala asɛm a, apart from mfie dodoɔ a ɔdiiɛ, menim adeɛ a ɛka faa ne ho biom. Bahwɛ Solomon, sɛ ne mfie annuru anim sɛ Metusala, but yɛka nyansa a, ɛyɛ a na yɛde Solomon atutu nyansa ne nimdeɛ ho. Nti nyɛ mfie ho asɛm na yɛka. Yɛka no kwan a yɛbɛtumi de transformation, nsesa, development, mpuntuo, de abrɛ yɛn ho ne yɛn nuanom a yɛne wɔn te mpasua no so. Ɛno ho dwumadie na yɛkɔ akɔdie. Naomi Kwakye, ɔse exactly what is he campaigning about? Exactly what? Deɛ Nana Addo ayɛ no ara no. Deɛ Nana Addo ayɛ. Ɛna wogu so a wobɔ Ɛne nsesa a aba ama Ghana man nyinaa anya ho mfasoɔ. Ebia na nipa korɔ no ɔnim deɛ ɛsii akyi ansa na 2016 yɛreto aba no. But sɛ wɔnim ahokyerɛ, owene ne amaneɛ a nnipa faa mu a, hwɛ, wonim nnipa dodoɔ a financial sector reforms no aboa wɔn ama wɔanya awerɛhyɛmu foforɔ wɔ wɔn abrabɔ mu ne anidaso wɔ ɔman Ghana mu. And, and, and of course, obi nso alusu n'adwuma based on this reforms yɛka ho asɛm yi. You see, ɛhɔ no na ɛyɛ a na yɛduru a, ɛyɛ a na woka a obi nte w'ase. Let us put the truth on the scale. Fa no 4.2 million people, depositors, a nka wɔn sika nyinaa ɛbɛhyeɛ. Ɛnyɛ no nko ara na nka ɛbɛhyeɛ. Anka wɔn a wɔso wɔn alusu wɔn adwuma nnɛ no, sɛ wɔyɛ 30 a, anka mpem adwuma ɛbɛgu. Na mpem no adwuma gu wie a, ɔman Ghana bɛkɔ ne nkotodwe anim a anka ɛnsɔre bio. Because when the financial sector of an economy break it down a, there is nothing more that you can do. Nti wiase no, ɛduru nneɛma a yɛmfa ngu nsania ani na yɛnnye ntom wɔ yɛn akoma ne yɛn adwene mu na yɛnhunu sɛ, sɛ yɛanyɛ no sɛnea yɛsi yɛɛ no no a, anka ɛnnɛ ɔman bi ano yɛfrɛ no Ghana. Nneɛma koraa a yɛansusu ho da sɛ afei bɛtumi asi ɛsiiɛ no, wɔn sɛ ɔman Ghana da so gyina n'anammɔn so. Ewiase kuro bebree abu nkotodwe. Yes, ɛnyɛ ɛfɛw so anaa ɛdɛw so sɛ bi a nnipa bi bɛ lose wɔn adwuma through these financial sector reforms ne kɔɔɛ no. But yɛn nyinaa yɛnyi ntum so sɛ yɛaboa ama ɔman Ghana mpuntuo wɔ sikasɛm mu agyina brane ama ɛnɛ nipa dodoɔ a nkɔmɔ adwuma bɛguo, collapse businesses in every country. The private sector no so ɛboa, ɛyɛ engine of growth. Ti private sector no na wɔn sika guɔ ɛne personal depositors na wɔn sika guɔ wɔn a wɔahyɛ akɔnfo dɔɔso. Saa nneɛma wei nyinaa ɛna na mekɔ Methodist asɔre, Presby asɔre wɔ Dɔte. Yɛgyina Presby asɔre dɛm mu a yɛkasa mo ne adeɛ ne yɛn nuanom di nkɔmɔ a, maame baako asɛm a ɔbɛka ne sɛ ɔno na ne sika wɔ First Allied, ɛno nko nti ɔbɛto n'aba ama Nana Addo. Maame n'asɛm a ɔno no ka. N'asɛm a ɔkae no no, ɔsɛ ne nsa aka ne sika. Sɛ Nana Addo ɛne finance minister ɛne ɔman Ghana mpanyinfoɔ a ne yɛde wɔn asi ano so ɔbɛyɛ adwuma pa no ɛntumi anso mu a, ka nipa koro ne sika yera sɛ DKM, ka yera sɛ Lord Winners. Me maame no ɔsɛ bi wɔ Lord Winners, ɛbɛsi na ne nsa nka. Sɔre aseɛ, that was way back 2013, 2014. Ɛbɛsi na ne nsa nka. Obi kora nka nkyɛn sɛ ɔnfa ne krataa kora ne sika no gu so mɛkyerɛ ne da. But ɛnɛ, tell me one single person in any of these traditional banks yɛ kabo mɛ bɛyɛ consolidated ɔsɛ ne nsa nka ne sika. And even these micro savings and loans ne nyinaa yɛ nneɛma a yɛrehwɛ agyina so de ato aba pa. Na meka mesi aba a yɛtoo no 2016 na yɛ anidasoɔ aba, na yɛ hope sɛ yɛbɛnya awerɛhyɛmu ne hope foforɔ yɛtumi de move on as a country. Ɛno ntoaso aba ne yɛkɔ akɔtoɔ no, yɛato aba ama anidasoɔ aba even when the world was not prepared for a major ayi catastrophe te sɛ COVID ne koraa no ɛbaa yɛ no, ɔman Ghana atumi asom. Nyame adom, mampanyin anyɛ gye mu ama na ayɛ yie ama yɛatumi ako yareɛ no a yɛne yareɛ no atumi atena, yɛabrɛ n'aseɛ ama yɛatumi move on gradually ɛde wura yɛ normal life mu. Amanfoɔ kɔ second lockdown, Awurade adom wɔn sɛ yɛn kɔɔ bi. These are nneɛma a Wohwɛ na woka ne nyinaa bom a, ehia sɛ His Excellency san kɔ another one more term. Yɛma no four more years na watumi de consolidate. Obiara nni hɔ a wosi dan a onyina pillars. Ogyina foundation no ma ɛyɛ den na owie a wakuru so na nwunu abɛhyɛ aseɛ na wasiesie mu atena mu. His Excellency wapagya pillars no agyina hɔ. Wabɔ ne lintel agu gable no awie. Wapagya mu. Ɔde nnua no agu so. Wɔn na nim baabi a columns no wɔ a wɔde ayi floor no bɛyɛ dɛn bɛgu so. Ghana man sɛ wɔbɛma wagu dan no so ahyehyɛ dan no agya hɔ ama yɛn. Na owie a wasan de ahyɛ another NPP aban nsam in 2024. Na yɛatumi atoa Ghana so ama Ghana anya ntumpuntum pa. Ɛna deɛ wɔyɛ akyi no a yɛhu yɛ no na nkɔmfam etu yɛ no yɛma wɔn nsa ntu bio. Ɛna no menam ano obi bisa me sɛ ei na RLG ɔwɔ hɔ. Obi bisa ɔwɔ hɔ. Sɛ obisa sɛ ɔni hɔ sɛn. Yɛnsan kɔ saa abere no bio. Those are the areas that we don't want to visit. Yɛnsan nkɔ dum so mu bio mu. Nkɔ bio mu. Right, abusua, memfa course enti fa wo messages no bra na enya mmerɛ nkenkan ntumi mfa ma me ne Honourable Kwasi Konadu Manhyia North constituency. N'ano dwa da yi a ɛna ɔmampanin ɛkɔ n'abatɔ mpɛsoa so kɔmaa ne nsa so kyerɛeɛ ɛɛ sɛ nnɛ yi deɛ ɔno ɛna NPP foɔ ntoma no. Ɛhɔ no fortunately wannya independent bi ama no ancompete no ɛɛ ɛwɔ Manhyia North. Ɛhɔ na na Honourable Collins Owusu Abankwaa ebutu. Eh, Emilia, wo message na ɔde aba no. Eh, hi, Sir Mike, I'm watching you from Daban. Please, I like the way the gentleman is antagonizing his speech. In fact, he is a good communicator. Okay. Brɔfo ade hyɛ hɔ no, does it fit the statement? Oxymoron no ho. Ɛnyɛ hwee. Ɔno nso deɛ ɔde aba ɛno no. But asɛ campaign na mo yɛ no, mo wɔ power but it is so massive. Asɛ sɛ mo anyɛ saa mo bɛ lose anaa? Because ɛsɛ kwara wɔ ha kan na yɛasɛ no message wɔ phone so. For more for Nana, I think I just had one. No no Nana do ka kyerɛ sɛ yɛn kɔtɔ ma sɛ deɛ Monday is election day. Each and every vote is needed. Call your family and friends to remind them. Vote number one for Nana and the NPP. For more for Nana to do more. I don't know. I had thing and Nana do wabrɛ still. Now that's what What is happening? Nana do His Excellence Omre. Oh yeah. Oh, by who no stage so adum sɛ papa wabrɛ. Oh no no. Sɛ eyi deɛ kyɛ dɛ bia. Meba meba. Nneɛma nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ ɔma nkyerɛmu ɛtɔ. His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɔmmrɛɛ dwumadie no na ɔredi no sɛdeɛ ɛwɔ sɛ ɔyɛ dɛn, ɔdi no ɛredi kan. Ɛtɔ so mmienu, campaign no nyɛ den. Sɛ na wotie His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wɔ Hinahini a, ɔka asɛm bi, na asɛm no yɛ me dɛ paa. Ɔse yɛnto na nipa no n'ani so nte ne sei nwan. So ɔde aseɛ? Yes. Sir Mike. Sɛ ɔyɛ adwuma a, ɛsɛ fata sɛ ɔbɔ ho dawuro. Na wo nuanom refrɛ wo sɛ bra na yɛnka nkyerɛ wo na yɛmma wammɔ a, sɛ Mike, adɛn wɔ sɛ metena dɛm? Ɔbrane ne deɛ ɛbɔ n'amo. Ɛne yɛmmɔ ammo so wɔ wo dɛm. Yɛmma w'ammo wɔ abɔnten ma nnipa nyinaa ahunu. Sɛ yɛbɛbɔ aba so a, yɛmfa nkɔhyɛ dɛm. Adwuma a moayɛ nyinaa akyi a moyɛ campaign wei deɛ, sɛ obi bɛka sɛ asɛ hu kakra na abɔ mo. Ɛno na ɛkyerɛ wo sɛ nnipa dodoɔ no hia yɛ sɛ wɔma yɛn ammo. Nti ɛwɔ sɛ yɛbɛn wɔn na yɛtie ammo ma no. So ɔde aseɛ? Ɛno ho adwumadie ne yɛdie. Ɔhono? Ɛna sɛbi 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 sɛ Mike, nnwumadie no a yɛdi no nyinaa no, buroni ka sɛ woka abɔ mu a, ɛho hia sɛ ɔsɛ ɔde w'ani saa ahwɛ. Yɛnam a yɛnam no nyinaa no, ɔn sɛ dwumadie biara His Excellency wadi biara na wɔkɔ so akɔ akɔhwɛ o. Wei so deɛ ɛnyɛ ɛyɛ o, yɛfunu yareɛ a gye sɛ wafee wo se. Wei ɛne yareɛ a obi ehunu. Ti nyɛ sɛ ehu but deɛ meka ne sɛ hwɛ Ɔn sɛ elections no menhu obi a wacross 60 percent da in presidential elections wɔ Ghana. Ɔn sɛ obi across 60. Afei obehu 60% cross 62.5. Ade kora no new survey aba kyerɛ sɛ yɛkɔ run. Sɛ Mike, me say in this election 2020 wobɛhu His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo a ɔcross 62%, ɔde 0.5 bɛka ho. We are talking about adwuma a yɛayɛ, we are talking about anamontu a yɛtu, we are talking about nipa response a wɔde ma ɛne nsɛm a wɔka ɛne dwumadie a ɛda fam a wɔn ahunu a wɔn hia sɛ ɛwɔ sɛ dwumadie no yɛpɛgya mma egyina yie. Ahu dua no afefɛ, dua no nyini ne mman retrɛ, wɔsi mi kɔbu ne mman na abɛ sɛ dua no nyini. Dua no afefɛ. Dua no afefɛ, apɛgya no mu nyini, ne mman no retrɛ, wɔsi mi kɔbu ne mman. Wobu ne mman ayɛ dɛ, wokum dua no. So ɔde aseɛ, dua ne mman ne nneɛma atra akɔ baabi biara. Aba a yɛkɔ akɔtu yi, wei yɛ aba a menka nkyerɛ sɛ yɛ simple because yɛn complacency no yɛ book mu. Sɛ meka kyerɛ sɛ mese yɛ campaign yɛ ɛbɛ ɛnde a ɛyɛ ne naawɔtweɛ. Ɛbɛdu hɔ no ne yɛ declare His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo awie. Yɛn yɛn yɛnyaa biribiara mu saa o. Sɛ bi a kane na na obi hu sɛ yɛgyaa biribi mu a, yɛnyaa biribiara mu saa. Deɛ yɛayɛ no yɛbɛka, deɛ ɛsɛ bɛyɛ no nso yɛbɛka because you know Deɛ ɛyɛ sɛ ɛbɛyɛ no, ɔse yɛkɔ ne yɛkɔka. Ɛnɛ mmɔfra no a sɛbisɛbi yɛn nuanom nkumaa no a wɔkɔɔ fie SHS wɔn wieɛ no, aberanteɛ no a ɔkɔɔ Adɛɛso no ɔwieɛ no, deɛ ɔkɔɔ Agogo State no ɔwieɛ no, a ɔkura 8 A's no ɛnɛ Nyame adom ɔrebɛkɔ university ɛde with ne Ghana card sɛbi ɔbɛnya sika a yɛfrɛ no loan no, wɔn a yɛbɛboa wɔn ama wɔn anya housing allowance, rental allowance no a yɛde aba no, scheme a yɛde aba no, ɛwɔ sɛ yɛma wɔn hunu, ɛwɔ sɛ yɛka kyerɛ wɔn. Ɛna wɔn sɛ campaign no, His Excellency kaa sɛ, Papa no deɛ no atɔ nsuo mu. Ɛno ɔnam. Da biara deɛ ɔbɛsesa ne manifesto. Ɔn sɛ nɛ deɛ ɔmo sɛ yɛfɛ bibi kye mpɛ ne fa ne nyinaa. Sɛ ntase ntase kyew na campaign tɔ nsuo mu a, saa na ɔmo yɛ no. Na wo gyina hɔ na nka wo party ba ɛɛbɔ vuvuzela ama w'ani agye a, wo so wontie asɔre kɔ. Ɔyɛ dede. So wo so ate aseɛ? Kyerɛ sɛ nipa no kura tuo mpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wo president, former president wogyina asɛm a ɔka kura wo sisi n'aso. Na ɛnyɛ ɔna kaa so bɛ legalize okada no. Afei na okada yɛ dede a yam hyehye wo pamo no. Sɛ Mike, yɛnnyae biribiara nto n'asaram. Woyɛ adwuma pa na adwuma no rekasa a, kɔ na kɔhwɛ na yɛmmɔ w'aba so. Ɛsɛ sɛ ɔnam nyinaa ɔnam nyinaa na yɛaba so bɔde a Ghana man de ma no. Wɔn kyerɛ no bum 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 ɛnan no. Sɛ baako deɛ no yɛ bum baako, wei yɛ bum nan. Sɛ bum baako ɛyɛ over 1 million votes, bum nan yɛ sɛn? Over 4 million votes. Ɛna so yɛ register 17 million. Anaa meboa? Will you be surprised sɛ at the, by Monday evening anaasɛ Tuesday na EC bɛka sɛ bra? Sɛ Mike, by Tuesday evening koraa ɔka ɛnɛ koraa deɛ EC so yɛde 24 hours. Ebetumi ayɛ dɛ simple. Ɔde 24 hours bi declare His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo president elect. Sɛ Mike, me I will not discredit any survey. Neither am I going to sɛ mekɔka sɛ survey na ɔma yɛ no ɛyɛ sacrosanct ɛno ano no no. The best survey ɛyɛ deɛ yɛahwie afiri adaka mu no a yɛde agu table so ne asɔɔte ne ɔte ne Nana Addo Dankwa Akufo-Addo deɛ na esi hɔ na ɛrenyini sei ɛne NPP deɛ no na papa no vuvuzela kɔ nkyɛn na menkasa no na esi hɔ na ɛmem sei. That is the best survey. Ɛno ne yɛde bɛka asɛm ho te aseɛ. Ɛno ne yɛwie yɛde kɔ archives na yɛkɔ akɔ gazette. Ɔn survey yɛde akɔ akɔ gazette da yɛanyɛ bi. Yɛbia no yɛde kɔ gazette mu yɛde yɛ yi, but deɛ firi adaka mu ba no ɛna the best survey. Ɛno ne yɛtena ase ka ho asɛm ma nkyinma bɛsua yɛafrɛ no history. I say, hi, I'm Randy, watching from Tarkwa. Please tell the NPP PC to stop building castles in the air because NPP will not win this election. I'm Beatrice from Manhyia North Krofrom. For more for Nana to do more. Also, Akwasi Kunadu, God bless you. Okay. Bi so deɛ ɔde aba, I don't know. Hi, Sir Mike. Tell Akwasi Kunadu Manhyia North will give him more than 90%. We want to show that man that we love you more than his propaganda. Okay, Nana Kwame, nso deɛ ha no so ɛde aba, I don't know. Well, ada obi sabotage wa na. Oh, Sir Mike, ewiase sɛ wotutu akwakutire bɔne a, wɔa na wo saa aweɛ. Nti no, sɛ wo so wodi dwumadie na obi kura obi nsusudie nso ɔsabotage a na wɔhyɛ wo den. So de aseɛ, yɛsɛ yɛpa ɔpampam no na yɛhyɛ wo kɔn mu den. The most important thing is sɛ ɛkwan bɛn so na wo botaeɛ a ɛsi w'ani soɔ no na wo nuanom awɔ ahofama a wɔde ama wɔn no wotu amenamoɔ no wɔbɛhyɛ leadership. Leadership means be focused on what you would want to achieve. And that is the most important thing in life. Adeɛ ɛho hia paa no. Honorable, yɛ gya wa mu akɔ, emi sɛ ofiri ha ɔsɛ okɔ Manhyia South, okɔ hyia wɔn panyin na agya akɔ boa Napo. Ɛsɛ Napo deɛ ɔba bi a ɔka sɛ ɛɛ ɔbra panyin no. Ɔno bra panyin. Adeɛ baako paa Napo mi ankasa mi ne ne hyia wɔn a ɔmɛka kyerɛ no ɛyɛ ne temper kakra. Asɛm ba a ɛyɛ ana de osika, asɛm ba a ɔsi ɛsɛ to hɔ. Asɛm ba tikyafoɔ asɛm ba de osika no no. Atanso ɛyɛ ana amanfoɔ ɛbɔ bi so saa. But yɛ gya wa mu akɔ, just look into the camera and then in 2-3 minutes kyerɛ Manhyia Northfoɔ ne Ghanafoɔ why they should vote for Akufo-Addo and all MPs a mo gyina wɔn. Sɛ Mike, kakra mɛ so mɛka ɛne sɛ ɛyɛ a ɛduru tɛm yɛ so asɛm ne ba ne obi ka ɛyɛ a ɛso yɛnya abokyerɛ ne yɛfa ntie ne yie. Wohu sɛ, sɛ wo nso wogyina bi a ɔyaw mu wɔ biribi a wohwehwɛ ho na nipa no anka asɛm no sɛnea na wopɛ sɛ wo nso wo so te no a, ɛyɛ a wo feel sɛ nipa no ayɛ harsh kakra anaasɛ wayɛ ayi kakra atia wo. So wote aseɛ? In as much as yɛn nyinaa yɛ nipa no, where there is the need for us all to change and shape no, obiara gye tom sɛ ɛbɛyɛ ne saa. Nti ayɛ sɛ yɛnya abotrekyerɛ kakra mfa nti asɛm but deɛ ɛhia nie sɛ ɛwɔ sɛ obi biara to n'aba ma His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛne parliamentary candidates a yɛagyina wɔ NPP din mu ne sɛ it is only the NPP ɛna ɛsesa Ghana aman ani ɛno na ɛboa ma Ghana mpuntuo kɔ n'anim ɛna ɛma Ghana daakye ne ne fapem pa yɛtumi gyina no yie. His Excellency John Agyekum Kufuor, President, ɔbaa 2001 to the end of 2008 yɛhuu adwumaso a ɔbɔ maa Ghana man. Yɛhunu adwuma a President Tata Mills together with ɛnɛ former President John Dramani Mahama papa no wɔn ba bɛyɛɛyɛ ɛtwee Ghana man daakye ne ne fapem papa a ne ato no nyinaa kɔɔ akyire mfie nwɔtwe. Mfie nnan yi ayɛ mfie nnan a His Excellency, ɔno a ne ka ɔse Nehemiah we would rebuild it. Yɛ rebuild this country, yɛ build the economy, yɛ build the manpower base of this country. Yɛama Ghana man anya daakye anisoadehunu papa, na yɛreboa sɛ nkyirimma a ɛbɛba no bɛyɛ better than we are, na wɔn aba abɛto ɔman papa Ghana, na wɔn nso aba abɛfa no, wɔn atena mu ayɛ no yie, because nteteeɛ pa a yɛde rema wɔn ne suahunu no, wɔregye atom. Ɛhia. Na deɛ nti a ɛnnɛ woka wɔn sɛ Nana Addo ɔba a, baabi a ɔbɛkɔ biara no, His Excellency na wɔda ne parliamentary candidate a ɔwɔ hɔ adi bi akyerɛ. Sɛbi obiara nni hɔ a ɔfa ne ba yaafoɔ na ɔgya ne kwan mu kɔfa obiara ne deɛ ho ɛden na ɔde no twa nsuo. Obiara fa ne deɛ de bɔ n'akyi na ɔde ayɛ dɛn? Ɔde atu anamɔn because ɔnim sɛ ɔna daakye ɔba bɛtɔ ama wapagya ne nsa. Kɔ a yɛkɔ yi nyinaa no yɛkɔboa sɛ adwen pa, tirimupɔ pa, adwuma pa a His Excellency ɛrebɔ no, ɔbɛnya aboafoɔ a ɔde ne nhyehyɛeɛdeɛ ba a, yɛbɛtumi aka ho asɛm pa na yɛde aba ama aba abɛyɛ adwuma. Na wokɔfa obi deɛ na wode kɔ na wo feel sɛ bi a ebi a saa berɛ da ko pɛ no mu abatoɔ bi ne nea wo bɛ sɛ wo hunu nya nti ɛna wode rema the other person aka wohu sɛ mfie nan na ɛwɔ w'anim no free SHS no a nnɛ wo ba benefit no wɔn ba aba abɛsɛe no free light a wodaa mu mmerɛ a asɛm owie ne too Ghana no wo ba bɛsɛe no ɛnɛ planting for food and jobs a aba ama Ghana man savannah koraa no ɛnɛ yɛadane ne grass yɛde dua grains ama nnɛ Ghana aduane ayɛfo no ɛba aba abɛsɛe Ka ehu sɛ one district one factory na ɛba aba abɛsɛe. Ka ehu sɛ one hey ambulance service yɛ baa His Excellency maa 307 no yɛ baa na Ghana wɔ ambulance sɛn. So ɔde ase saa 52 na emu bɛyɛ aduasa pɛ na na ɛyɛ adwuma. Saa nneɛma wei yɛ fapem a His Excellency ato a ehia sɛ yɛboa na obiara kɔ no papa ne nyinaa gu number one His Excellency ɔda number one. MPs ne nyinaa parliamentary candidates yɛkɔto aba ama wɔn a ɛyɛ papa ne nyinaa obiara da number one. To wogye krataa no a Ɛnɛ so deɛ, nnipa 12 nti krataa ne wa, wogye adeɛ twe bra fam yi ne wɔn a wɔaka no nyinaa nyɛ sɛ wɔhwie agu no. Wode team number one no na waka ato mu bɔkɔɔ na wasa afoodu wode akɔhyɛ adaka no mu. Wogye wo parliamentary no nso apia no na fa bra na ado nsa asi number one kama. Ka to mu, fa to mu na Nyankopɔn nto nsu pa ngu so. 62.5 percent national vote, His Excellency Nana Addo dea. Yɛarekɔr ato hɔ. Obi a ɔhwɛ yɛ biara nso, ɛwɔ ne Facebook ɛwɔ ne Saa. YouTube after December 7th. Saa, yɛba abɛtena yɛ a, ɛno na ɛyɛ the real statistics ɛne but then, survey. Grace, Grace Boateng from Manhyia North, ɔse Nana nie, Akwasi nie, yɛnti obia kyiniiɛ biaa nka dɛ. Ayɛ kyiniiɛ no apue ɔho. Kyiniiɛ, ɛyɛ sɛ duku bi na epie no nka dɛm no. Na kyiniiɛ deɛ sɛ ɔmo yɛ tete yɛ akyɛ. Ɔse yɛn ase sɛ yɛto nsa frɛ wo baeɛ. Ɛmi nso mɛda ase sɛ mo to mo Na nsa yɛn wish you frɛ the me. best of luck. Meda ase. Yɛnim sɛ Manhyia North deɛ sɛdeɛ ɛteɛ wɔ Asante mantam mu ayɛ sɛ Volta region no ɛɛ nti wote ayi ebia ɛnɛ yi na yɛhu a yɛhu sɛ ɔyɛ half MP. Nyame yɛ adom a on eh, Tuesday, Wednesday eh, yɛbɛhyia na ɔyɛ member of parliament. Meda ase bu na na meyɛ member of parliament elect ɛna yɛnya nso yɛn yi no nti no Nyame yɛ adom a 7 January January no 7th na saa. ɛno ara no. Saa. Yɛda ase. Yɛda ase bebree. Yɛda atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nso ase. Abusua yɛne Manhyia North NPP parliamentary candidate ɛyɛ Owura Kwasi Konadu yɛne no ɛdi nkɔmmɔ. Nyame adom a Monday ɛko no ɔmo se ɛyɛ Nyame ko but wokɔ Manhyia North deɛ a yɛto aba a in 2016 parliamentary NDC ɛnya bɛ little over 22 percent or so ɛna NPP fa deɛ aka nyinaa nti it tells you sɛ nneɛma nsesaeɛ mu no agye Nyame. Ɔbɛne ɔteɛ yi ɔno na ɛgyina mu ma NPP. Nyame adom a hwie be by Wednesday ɛne na ɔtwe ne yɛte ase yi a ebia na ɔyɛ MP elect for Manhyia no. Yɛntwa yɛn ho mmra yɛba a. Abadwafoɔ a aka bɛtena ase. Nsɛ asɛm a yɛbusa yɛ baako. We are compare, woyɛ Ghanani, woatena Ghana, woanya bɛyɛ 18 years, anaasɛ afei mpo koraa na wowɔ 18 years a, wo compare His Excellency John Dramani Mahama 4 years na wo compare Nana Dankwa Akufo-Addo 4 years a, how do you say? Sɛ ɛno mmienu no nko ara na yɛde to nsania ani de ato aba no a, nka hwan na wobɛsusu sɛ the new voters no mfa Ghana nhyɛ ne nsa? Yɛba sisi ara. Anuanom ne adɔfo mu obi biara kɔ aba sɛ magye mmerɛ na saa mmerɛ mu hwɛ me. Ɛyɛ K&G Herbal ɛne ɛde Thyme Herbal Mixture ɛde aba adwamaa so na malaria fever na ɛhaw wɔn mu ato wontumi nnidi daa ne daa na ama honam ayɛ mmerɛ wɔn mu ɛyɛ wo nwono a bɔ mmɔden na nom Thyme Herbal Mixture bi bɔwura drugstore herbal shop pharmacy shop biara wokɔ a wose wopɛ Thyme Herbal Mixture na wonya bi a ebetumi aboa wo. Yɛwɔ K and G Herbal Capsules, ɛyɛ aduru a wononom a ɛboa ma nkwammoa no nya ahoɔden soronko, ne sɛ nti daa ne daa no na ɛboa ma woatumi adi yareɛ so. Na wonya K and G Herbal Capsules yi bi ne Thyme Herbal Mixture no na woka bom na wononom deɛ a, nokwasɛm sɛdeɛ ɛsɛ w'ani na ɛnsɛ sɛ yɛka kyerɛ wo. Nti mɛkamfo saa nnuro mmienu yi de ama wo sɛ obi biara ma ɔnwura drugstore, herbal shop, pharmacy shop, baabi a yɛtɔn aduro biara kɔ a so pɛ K and G Herbal Capsules Ɛne Time Herbal Mixture. Wopɛ sɛ ɔfrɛ a, number no yɛ 0244 417 669. Yɛbɛda atiefoɔ ne adɔfoɔ nyinaa ase sɛ monya adagyeɛ na mohwɛɛ me. Me din de Dɔkta Kennedy Owusu Agyeman. Meda obi biara ase. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn, ɛno nso biom. Ah! Na time herbal mixture na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra, sɛdeɛ time herbal mixture asi agye me ne me fiefoɔ, ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo ti sɛ wofa ne nyinaa. Bra, sɛ meka sɛ meredi time herbal mixture ho adanse a, wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'adura ne time herbal mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anim ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne time herbal mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Town Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kae o sɛ thyme no yɛ TIME, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane ziba wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Manhyia nya dua na nka malaria ayɛ me pasapasa. Ah, adɛn montumi mmoa me? Sɛnea woyɛ yi, maame. Manya aduro bi. Oh yeah? Hmm. Yɛfrɛ no nyadua herbal mixture. Ɛyɛ malaria duro papapa. Sɛ wokɔ hospital na wohu sɛ malaria mmoawa no bi wɔ wo mogya mu a, kɔpɛ nyadua herbal mixture. Ɛbɛtu malaria nyinaa. W'anum ato a, nya nyadua herbal mixture. W'anum bɛyɛ wo kama na wobɛdidi. Me ba Tema, Maame, se fa meda ase. kye w'awareɛ si hɔ. Mate a. Sɛ ne no bi so, fa ma me. Na maame, baako pɛ na wode maa me. Kɔ herbal shop dodoɔ no ara mu, wo nsa bɛka bi. Mede bɛgye awareɛ no ankasa. Nyɛ herbal mixture. Dua yɛ duro. Abusuafoɔ, maame kae ampa. Hwɛ dawia a me kunu wɔresi bi hwie aduane no. Hwehwɛ nyɛ herbal mixture na wanom de ama me. Abɔfra a wɔnni mfeɛ dumienu anaa ɔpemfoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Nyɛ herbal mixture. Pɛ aduane. FDA ahwehwɛ adwadie yi nkratoɔ agye ato mu sɛ ɛyɛ. Adɛn na sɛ wohu me a wode biribi osie? Ɛnyɛ aduro ne aduro o, aduro ne nea ɛsa yadeɛ. Axco Herbal Capsule ma me tim ne me kooko a na ɛha me bebrebe yi, ayi ne nyinaa afiri hɔ. Me wura, me anyɛ baa yi, me nso mɛtumi anom Axco Herbal Capsule he bi? Wobɛtumi anom bi dodo. Na wonim Axp Herbal Capsule, ɛno na ɛma me sisi yadeɛ no nyinaa firi me so a, wama me ho atɔ me. Axp Herbal Capsule he na ama anigye aba fie. Me nso de biribi asie o. Axf Herbal Capsule, ɛboosti wo immune system. Agya ntɔ so de. Wo sisi yi, da biara kyea na ebi kyea ka ho o. Me sisi de aka hɔ. Axe P herbal capsule ɛbɛboa ma wo sisi no ayɛ kama ama wo. Nti wo paa kyerɛ sɛ woanom ama wo ho atɔ wo. Wo nso wode hwɛ me. Hɛɛ! Axe P herbal capsules fa ma me, me nso mekɔ nom wei. Wo nya nye dan no. Yi w'ani. Nwura, nea ɛbɛyɛ dɛ anya bi. Axe nnɔpa yi, Ɛnyɛ nna wɔ herbal ne pharmacy shop dodoɔ no ara mu. Bia. Da a ɔnnya mfeɛ dumienu, apemfoɔ ne ɔbaa a ɔrema nofoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Ama yɛn ahoɔden foforɔ. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Adi. Oi. Honey, ɛnɛ ma surprise o. Edusa herbal mixture ɛne Edusa herbal capsules ɛno ho dwa na ɛnɛ mekɔdi brɛ o. Wohu sɛ daa wo complain wo sisi ne kooko a ɛɛpɛ agye waka dɛ. Edusa herbal mixture. Right, abusua nsan wakɔ aba ɛnfa mra Sirupi on Kumawu Television. Wadwenkyerɛ bra 0202 6684 64. Wode bɛ bɛnya mmerɛ ne akenkan de ama. We are live on Facebook, also live on YouTube. Yakubu Moro ɛyɛ Regional Communication Team member of the NDC. Sɛ Moro ɛne ɛfrɛ no. Sɛ akɔ aba. Senior me gye wo so. Bɔkɔɔ deɛ. Nyame ayɛ n'afa mu deɛ. Kyɛ ma da abodie ma mogya die ho afiri Deɛ wode kɔ di nkunimdie no anaasɛ. Inshallah sisi so wɔn sɛ yɛgyina kono and NDC nso deɛ yɛgyina kono a yɛako tareɛ ɛna ɛnɛ wahu sɛ mahye. Oh okay. Yɛni abere paa me nka nada the rescue. Na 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 no teɛ na ne na ne nam hene hene. Ɛbɛte na nam ha ɛbɛte na nam ha. Apa de ntia. Ɛkɔn no sɛ yɛayɛ deɛ ama mo. Dabi ɛnyɛ den ma yɛ. Nea yɛyɛ ne sɛ enthusiasm a yɛde rescue Ghana from nkoasom a His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne n'abusuafoɔ de Ghanafoɔ akɔ wura mu. Ɛno nti ɛma yɛbɔ bɛ baabi a ɛsɛ sɛ yɛkɔ biara no ɛwɔ sɛ yɛyɛ dɛn? Yɛkɔ. Saa nso na Honourable Kenneth Bediako Emena Boadi Apeadu electoral area ɛɛ emi sɛ bi koraa ka ho wɔn ah. area na ɛso dodo ɛɛ ɔno ɛna ɛyɛ assembly member ɛwɔ san so ɛna ɔyɛ communication team member of the NPP ɔno abakɔ aba. Ah, yɛ nua yɛ nua sɛ mike dɔɔso dodo ɛyɛ ah, hene hene. Maame nka nyɛ sɛ mekɔduru fie ahwɛ yɛ bɛbo me ɛyɛ Apeadu Boadi Emena Kɔkɔben ɛso yie ɛnan ɛnan akakraka paa bi agyina ne ho so. Emena Kɔkɔben. Boadi. Nokorɛ paa paa senior. Nyame adom ne mo mpaebɔ na n'ado amamu papa a obu nti biribiara da fam bɔkɔɔ. Ɛ na sɛ ɛyɛ Oforikrom constituency. Ɛyɛ under Oforikrom constituency. Ɔpɛni ɔn sɛ ɛɛ mɛka sɛ nkurɔfoɔ bi na nka ɛyɛ akɔhyɛ papa bi akyi ama no abɛyɛ nso Nyame adom ɔyɛ fie nipa. Yɛne ne tena ase kaeɛ no ɛɛ mini kan nkyia no yɛfrɛ no ɛɛ Mr Jones. Ɔbɔ adwuma gidigidi de taa NPP akyi nti Nyame adom Efidusumfoɔ a nkurɔfoɔ bi susu yɛ Nyame adom yɛ hwan? Ba asɛm wei ɛyɛ me nwa paa o sɛ yɛnim known NPP members wɔn play key role ɛwɔ party no mu in Ashanti region na biribiara nkɔ yie na wɔn ate wɔn ho ɛkɔ independent na sadly you see all NPP people campaign against them sɛ wɔn yɛ NDC foɔ anaa NDC foɔ na influence wɔn ɛnyɛ nwanwa kakra. Sir Mike, ɛnyɛ dɛn ara a yɛse efie biara mɛnsɛ wɔ mu. Yɛntumi nyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Wobɛnya anuanom kora a wɔfiri yɛfunu korɔ nso obiara su nko. Ɛwɔ party biara mu. The fact sɛ ebi a wo ne obi adwene ne nsusuiɛ nyɛ pɛ no, ɛno nkyerɛ sɛ wɔ sɛ ɔkɔ kɔntɔnkorɛ. Ɛtumi ba saa, nanso sɛ yɛhwɛ wɔn su no a na ɛyɛ akɔyɛ sɛ asɛ yɛde takra bi ahyɛ gyam nti pampan na ɛba no, pampan no firi baabi. Ɛno nti na ɛtɔ da ne anuanom bi aka saa sɛ wɔakɔfira ntoma bi. But eh, megye die sɛ baabi a nipa no sɛ ɔyɛ full flare NPP member a, at least mpanimfoɔ ne ne tena ase kasa a, eh, ɔresɛnde ne decision ɛsɛ aba ɛbɛka ɔsono manyɔkuo no ho ɛma yɛtoa so. Wote so no so wosi nhunu fam na sɛ bi kyini yɛkɔ kata w'anim anaa bɛhu baabi. Yɛfa aseda mfa ma God's Way Casket Shop. Ɛnnɛ yi sɛ woanya yie, abusuapanin, mese wonya yie na one week, wodi one week no wie pɛ a, bɔ mmɔden a na ɛbrɛ Kumasi, Labour asafo, Labour roundabout, ɛhɔ a woduru hɔ a, wo nso kɔ God's Way. Ɔno no ɔtɔn furadaka, ɔwɔ ambulance wɔ hɔ, ɔwɔ ayie ntoma, ahenema mpaboa yi bebree. Saa nso koraa no ɛna ɔsan ɛwɔ machines a yɛde twa video, bɛtwa no kama de ama wo. Nti wonya ayie no a, deɛ ohia ara ne sɛ wobɛtɔ drinks na abɛhan tent. Na ɛno nso koraa no, ɔbɛsan ama wo sika ka ho. Deɛ ɔde furadaka no ɛfiri woɔ, deɛ ɛho akadeɛ nyinaa ɛfiri wo no, na ɔsan ama wo sika a wode bɛyɛ ayie no. Wowie a, wode ato baabi a wobɛfa ano. Akyire dinn. Nyɛ afei na yɛbɛkɔ bank biara ne akɔ credit union foɔ biara hɔ na akɔyɛ nsɛm bebree. Abusua panin, kɔba bisa baabiara. Bra God's way na ɔmmoa wo na yɛ yie no na ɛnyɛ fɛ. Fundaka no nso, type biara a wopɛ sɛ wotɔ biara no, wobɛnya bi atumi de ama wo. Wobɛfrɛ God's way wɔ 0243 737 457, 0243 737 457. Kumasi na ɔwɔ. Ghana baabi a wɔ biara no, wonya yie ara to nsa frɛ no. Wontumi koraa mma a, ɔde fundaka no bɛsi kaa mu de abrɛ wo baabi a wɔ biara. Ɛboɔ no nso deɛ, ɛwɔ fam paa, ɛnyɛ agorɔ. The question still remains, if you compare John Dramani Mahama 4 years from 2012 to 2016 na yɛ compare Nana Dankwa Akufo-Addo 4 years from 2016 to 2020 ɛwɔ mu yi a, hwan na wosusu sɛ Ghana yɛde hyɛɛ ne nsa no wɔyɛ adeɛ ɔsɛ fata sɛ ida sɛ yɛntoa no so anaa yɛnsan fa no bra? Ɔde nkyerɛ bra ne nya mmerɛ nkenkan ma ne mmra ntɛm adwuma kenkan no ntɛm. Menhyɛ aseɛ mfa mfiri Moro hɔ. Moro, first 10 minutes, let's do the comparison. Ɛdeɛ na Mahama yɛ yɛ a wosusu sɛ wode compare Akufo-Addo bi a yɛ viewers a Nyame adoma on Monday ɔmo ekosi gyinaeɛ no, ɔmo hwɛ so na ɔmo mfa Mahama sa mmerɛ bio. Sir Mike, Nyame nhyira wo. Amen. Na wabisa bi. Na menkyia ahwɛfoɔ ne atiefoɔ nti, sɛ mefa akonnwa yi so na mekyia wɔn no sɛ wɔn agye berɛ na wɔhwɛ yɛn. Yɛn nka yɛsɛe ne hwan. Megye di sɛ dodoɔ no a yɛhwɛ yɛ san tie yɛn no nso so no, ka wɔn nya akonnwa abɛtena ha sei a, nka wɔbɛka neɛ ɛkyɛn. Nti ɔsɛ yɛdi obuo ne anidie a ɛsɛ no na ɛkyɛ. Nti mekyia wɔn nyinaa. Mewie a na makyia wɔn ankasa wɔ mu a wotie adwam. Wobɔ adwuma paa, nyɛ asɛm kumaa. Na meyɛ sure sɛ environment no ano mmoa. So nti w'anim te sɛ neɛ me deɛ tie yɛ yi. Deɛ kyɛɛ wɔ so no no wonya bi nwie sɛneɛ menya bi nwie yi. So ah, na abusua no mu yɛ a yɛkyɛ no wɔ ha si a, sɛ wonne adodankwa, wonne atakyea, wonne kɛnifori ata ne adeɛ ne ho nkɔ ne ba, wonka ho bi. Ɛno na mpɛ sɛ mekyerɛ. Anaa me nua meboa? Nti yɛbɔ mpaeɛ sɛ 2021 7 January ne yɛ swear President Mahama, environment no bɛ change na ayɛ ne yɛ Ghanafoɔ yɛhwehwɛ. Woyɛ biribi a ɛbɛkɔ yie. Sɛnea mewie nso so a, na makyea me nua a ɛnɛ me ne ne te dwam. Ɔyɛ fine, ɔyɛ fine gentleman. Ɔbaa NDC anka bɛboa no. Baabi ɔne nam no deɛ rough road. Ɛyɛ atwedeɛ tententententen ansa na ɛnsi fam mmra wo young man yi so. Ɔyɛ assembly member. Oh, as young as he is. There are so many vibrant assembly members ɔmo wɔ NPP a. Ebi a mehyia wɔn a meka kyerɛ wɔn sɛ mo waste mo time. Woba NDC a, yɛ deɛ we appreciate what you can do. Yɛn ɛyɛ ladder ndeɛ fa wo ladder te sɛ nea Kwaku ɛɛ Kwadwo Lewin ɛka yɛ fa wo ladder nti yansa na ɛnuru young man wo so na wabrɛ nti me mesrɛ sɛ wobɛba fie ni yɛtumi ayɛ adwuma. Sɛnea mewie a no makyea His Excellency John Dramani Mahama, makyea party no mu mpanimfoɔ ɛwɔ Asanteman mu ha nyinaa, mekyea firi branch level ɛde aba abɛsi regional level a metutenani ne Augustus Nana Kwasi. Wɔbɔ adwuma no, wɔntɔ nkɔ so ara nwie wɔn ani na wɔnhwɛ akɔpem sɛ yɛbɛto aba no awie ne akenkan ne a rescue Ghanaians. Sɛnea wei koraa deɛ ɛni sɛ nka yɛsan ka ho asɛm bi, nka yɛ foregone conclusion. But ɛsɛ fata sɛ yɛkyerɛkyerɛ nneɛma because wonim ɛberɛ ɔho yɛ ana ɛma awerɛfie kakra anaa mɛboa? Sɛ wɔ short memory. Nyɛ short memory asɛm. Mese ɛberɛ ma awerɛfie kakra. Wote hɔ yi, ɛda a wodi ɛɛ wote sɛ wadi sɛ wowɔ 30 30 mu a wokɔ ha, ɛda a wodi wo 20th birthday ha, nneɛma a woyɛɛ no saa da no nyinaa ɛka sɛ recount a, so wate ase. Yɛwɔ short memory. Nyɛ short memory. Ɛyɛ normal. No, mese ɛnyɛ short memory, but nipa sɛ nneɛma kyɛ a ɛma awerɛfiri, nti ɔsɛ yɛkaakae ho kakra. President Mahama agye less than 60 billion. Ɔrekɔ no, obetumi de ne nsa asi ne bo sɛ baabi a ehia ɛsɛ fata sɛ Ghana yɛyɛ ne yie ne de tu mpɔn as a developing country no, ɔyɛ. When you talk of roads, wokae Koku roads a start yɛ owie bebree and so on and so forth. Neɛ na variously they were at various stages of completion a aban yi baayɛ, wɔn a wɔn mu nyinaa akɔtena fie in the name of sɛ value for money audit, bɛsi nnɛ yɛn hu ne pomasi berɛ and so on and so forth. Senior, maame nfa no nto nkyɛn sɛ woba education a, ɛnɛ free SHS yi a yɛn nuanom de aba a, wɔn nso wɔn ana asi wɔn nso wɔn anyɛ wholesale, but me ne wɔn mmienu nim sɛ at the end of the day neɛ ɛyɛ akwansideɛ paa ɛwɔ free SHS no mu a ɛntumi ngyina brane ɛyɛ double track na mɛboa. Nti aban a na wɔreba yɛto aba ama no no, wɔsi wɔba a wɔbɛsi 350 schools. Yɛamfa tuo ansi ne so na ɔhyɛɛ saa bɔ no. Ɛnnɛ yi watumi asi baako pɛ. Bɛto hwɛ President Mahama a Wɔgyee less than 60 billion a, SHS yi a yɛreka yi, ɔstartee 123 of them anaa meboa? Ɔcompletee 48. Yɛn nua Napo se ɛyɛ 46, granted sɛ ɛyɛ 46, yɛmfa ma no. Ɛyɛ ketewa compared to aban a ɔbaeɛ a ɔpromise 350 na nso so watumi ama yɛn mu baako pɛ. Baako na ɔfa yi. Oh, yɛse Ashanti region ha baabi. Me nua kae, ɛhefa na ɛwɔ? Daban deɛ yɛ anaa? Ɛyɛ baako pɛ. Nti. Ɛdɔɔso boro so, nti wode ma no nwie. Ɛdɔɔso boro so wɔ he? Hwɛ, bio, ɔpanin ka sɛ, sɛ wohwɛ double track yi a meka saa yɛ akwansideɛ wɔ saa free SHS yi mu a, nkwadaa a ɛkɔ school 3 months na wɔn abɛtena fie 3 months, awofoɔ nni option biara sɛ wɔn bɛ engage nkwadaa no wɔ school mu nso wɔn nso. O ka deɛ Mahama yɛ yi o. Dabi, meka deɛ Mahama yɛ yɛ. A a ɛwɔ sɛ Mahama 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 infrastructure wɔyɛ no education sector, ah, otumi start 123 senior high schools a otumi complete mu 48. It was going to go a long way to eliminate saa free saa double track yɛ ɛka ho asɛm, because deputy education minister ame ate aseɛ sɛ nea ebetumi eliminate double track no koraa, yɛsi yɛsi school foforɔ koraa, ɛnyɛ sɛ building infrastructure ɛwɔ existing schools. That is what he made us to believe, anaa mɛboa? Nti ɛnɛ sɛ waba na wa promise 350 no, na obi a ɔbɛ spend 4 years, Mahama wɔ start 123 awie 48 a, ɛyɛ mean achievement. Wɔyɛ no bio. Health sector, look at the various hospitals our President Mahama yɛ. Hwɛ University of Ghana Hospital, hwɛ Wa Teaching Hospital, hwɛ Afari 120 bed hospital ɛwɔ Fomena a President Mahama ɛde kokoduru mpɛmpɛnsoɔ bi a ɛberɛ a no wɔfiri so no na it was level just 10% to completion. Nya ɛne yɛ a me ne wo kasɛ sɛ yɛwie a, Nyame nim. Kumawu man hene ba abɔnten bɛka wɔ sɛ, ah, na hospital a NDC a yɛnto aba ma wɔ mo ɛhyɛ ase a yɛanto aba ma wɔn, nti wɔn kɔkɔ tena nkyɛn na mo a yɛto aba ma mo no, mo baayɛ a yɛnhu nea yɛyɛ anaa mɛboa? Kumawu man hene, he was talking from his heart because ɔyɛ medical practitioner and he saw how a President Mahama wɔn koraa no yɛnto aba ma no no ɛtumi initiative bi. Wo a yɛto aba ma wo baayɛ deɛ na wɔyɛ. Nti hospitals a President Mahama sisi wɔ health sector nso wɔ nansi wɔ fɔ mene mmienu nyinaa yɛ nim and we are aware of it. Wohwɛ University of Ghana Hospital yi a wosi yi a COVID-19 ba yɛ ministers ɛte ministers a ɛhɔ ɛna ni ɛkɔ sɛ wɔn yareɛ sɛ mɛboa wo deɛ, ɛka kyerɛ mi sɛ mɛboa. Ɛyi onuadɔ mobile clinic vans yi a yɛkɔfa bɛyɛ wɔn sɛ yɛ 207 wɔn a na kan yi o, COVID-19 ba yɛ na was it not useful? Ɛnu yɛ de kɔ gyina baabi na it was helping and so on and so forth. Wohwɛ hospitals na wohwɛ sɛ obi so wɔde ambulance baako abrɛ constituency na no mete baabi na wɔn nkɔɔfoɔ no bi kasa ɛwɔ one of the sister stations. I just don't want to waste my time on it, but a little bit of it. Wɔsɛ ambulance ne nipa bi sɛ ɛyi neɛ President Akufo Addo de brɛ wɔn no, wɔ yɛ fa ne nipa a yɛde ne kɔɔ baabi ne adeɛ ne nkɔ ne ba, ɛna obisa sɛ sɛn na obetua, sɛn na obetua, na wɔn sɛ, oh, President Akufo Addo ambulance ne deɛ ɛyɛ free. And how would anybody believe this story? Mepatɔ ambulances ne yɛde baayɛ no, is it exceptional from existing ones na ɛyɛ adwuma no ana any under National Ambulance Service? Yes, is it not the same routine? You pay something small ana meboa? So why are you saying this and nothing has changed? Kasadɛ kasadɛ. Obi say nothing has changed ɛwɔ bere a ebi a first no na three four constituencies a na ambulance baako ti sɛ de obi ɛɛba Komfo Anokye a na owó yàrá ne ehia ambulance agye sɛ yɛde to taxi. Me ka nothing has changed in the sense sɛ wɔka sɛ ɛne President Akufo Addo de ambulance baayɛ no, sɛ yɛ fa wo nipa fee no, that is what I'm trying to say. Okay. But the point is, wayɛ bi, but can it be compared to sɛ obi a osi hospitals? Minia, that is what we are talking about. Na what the ambulance one one ɛma constituency biara na a whole constituency ni CHPS compound koraa masa ahemfa na wɔsoa nipa no nakɔ. Eti the monumental infrastructure development a President Mahama yɛ no health ɛhɔ no koraa no has a lot of pluses a Ghana ɛwɔ sɛ yɛtoa no so. President Akufo Addo ɛnɛ yɛ a wɔfiri ɛsoɔ yi. Aka few days ama aka 5 days wɔn anaa? Yes, aka 5 days ama na free so yi. Wonim sɛ wɔnsi hospital baako koraa. Afei na ɔde asɔ abɔ fam na asɔ no ne baabi a ɔde kɔbɔɔ fam, Eastern Region. Ɛha na obi kan sɛ ɛte ha na ɛyɛ Kumɛrika Kumɛrika. Nneɛma no nyinaa ɛkɔ ayi o akyɛm. Ɛno hɔ no a wɔn koraa wɔsi ne 4 years wɔde ayɛ biribi, wɔbɛyɛ hospital no, wɔde asɔ abɔ fam. Ɛno koraa Eastern Region. Na Asanteman yɛ kugyina ewia katabɛn mu to aba enya 1.6 million. Ghana nyinaa, President Akufo-Addo nya 5 million votes. Asanteman and for that matter Ashanti Region kwan ma no 1.6 million. Yɛ hospital wɛ bio nínú me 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 oh, nka bebree deɛ nti sɛ aka bɛyɛ five. Aso koraa oh bɔ so. Nkasa fa baako ka ho waa na wo bɛn bebree bio. Senior, financial sector, President Mahama wɔ no, banks sɛ na egu yɛ mibusa yɛdi nkɔmɔ. Ɛnɛ President Akufo-Addo, nine banks na egu, 600 microfinances ɛsɔ wɔn mu a edi bodwabodwa ase no, and they have collapsed and so on and so forth. President Mahama time, biribi saa ni hɔ anaa wohu biribi saa woka wɔn sɛ ɛn na President Mahama time na ebe collapse no ama na collapse? Wo baayɛ no na nka abɛtumi de 9 billion asɔ wɔn mu ase saa 600 microfinances ne saa banks, nine banks yi a egu yi, na nkɔmɔ gyina wɔn nan so na nkɔmɔ ayɛ nneɛma mmienu. One, wɔn a yɛde wɔn sika akɔ akɔgu hɔ no, nka sika no kanko nkɔdi akyew ɛma yɛn hu nea yɛn hu bio. Wɔn mu a ɛyɛ adwuma wɔ hɔ, direct and indirect jobs, 600 microfinances multiplied by ebi a obiara fa nipa 2,000 ne hyia nipa sɛ na ɛlose wɔn jobs. President Mahama ne time sɛ ɔbɛka yɛ a, ɔma banks bi 600 million Ghana cedis sɛ ɔno nfa nso ɔno ase. Wɔn mu nti a. But I said those banks no so no, and they were part of banks. And what should have been done, they should have been prosecuted. Ɔmo de yɛde sika no ma wɔn mo a ɔmo yɛ saa no a yɛbɛhu ne saa no, the right thing was that they should have been prosecuted to serve as a deterrent na yɛn nso existing banks ɛne microfinances ase na nkɔmu nyina ɔmo nan so. Ɛnɛ job losses ɛne sika na akɔ akɔdi ato. Deɛ Mahama ayɛ, ɔyɛ yɛ in 4 years nti a ɛwɔ sɛ wo tie ne yie na atɔ ɔma no, ɛno ɛna wɔde ebi ato dwa no. Ame nkɔ honourable. Senior. Yɛntie o, yɛyɛ comparison, but we want to look at deɛ Akufo-Addo nso ayɛ in 4 years a no sɛ Ghana ni bi etie a na otie de moro aka yi a ɛ convince ne sɛ indeed you have performed better than Mahama. Senior, mɛda ase na agya wafidi kakraka mu afa akwanya yi so akyerɛ akyea ɛyɛ ahwɛfoɔ yɛ a wɔhwɛ yɛ nyinaa. Mɛkyea ɛyɛ ɔte kɔkɔɔ soɔ sɛ bi Nyame adom ɔno nti ne ɛwɔ baabi teɛ, na makyea Nana Ado, na makyea ɔsono kokuroko amenyokofoɔ no nyinaa. Ɛnkanka me MP baako pɛ yɛ a n'anim ne n'akyi obiara ni hɔ, Dr Emmanuel Kwabena Mafo. Ɛna ne ne hyɛ baabi. Adwumaso a papa no ɛrebɔ no ofori kurom na ɛnwanwa. Kane na NPP foɔ na ɛwɔ green book. Nneɛma bi wɔ no akɔhwɛ mu kura yɛhu baabi esi school dan bi wɔ mo akyire, mɛkyerɛ mu ɛyɛ dan ti ahwɛ green book mu a yɛapenti kaa nyinaa sisi anim. But Dr Mafo de book bi aba, papa, emu nsɛm no kyɛ sɛ wokaa yɛ a na yɛkyerɛw baabi a ɛwɔ nti mehyɛ ne den baabi bi ɔwɔ biara ne adwumaden. Na makyea me MC. Wohwɛ m'ataade yi mu a, ɛsɛ Oforikro Municipal Assembly NPP caucus. Yɛ maame no nso ɛta yɛ akyi a yɛbɔ dwuma paa na makyea ɛyɛ Maame Gambra ɛ sɛ saa na ɔdeɛ. Gambra Tema maame no nso bɔ dwuma so paa. Na makyea ma assembly members nyinaa, me presiding member Honourable Frank Rimpong, na makyea anuanom ne ahwɛfoɔ a wɔtie me nyinaa. Mentumi nkɔ wɔ abere a menkyea me mpasua asofoɔ Ɛmena Aboadi Apiadu ɛna Kɔkɔben, ɛyɛ nananom atena nkonnwa ne atiefoɔ nyinaa, mekyea wɔn. Ɛyɛ anwummere awiei sɛ moro woyɛ sɛ woyɛ teacher ni nti me nso meyɛ teacher ni nti ɛnɛ teacherfoɔ mmienu na yɛhyia. Ɔka nsɛm baako mmienu, mɛpɛ sɛ mɛka ho asɛm ansa na matoa so. Ɔse NDC is on a rescue mission. Sɛ metii ne yɛ a, sɛ yɛ rescue adeɛ a brɔfo ka sɛ yɛsɛ air perish anaasɛ ɛsɛe. Yɛhwɛ baabi a man Ghana gyina, yɛ gyina brane. Nkurɔfoɔ bi wi dompe no, ɔmo we nka ɛho nam na saa wi dompe no koraa tutu n'ani nyinaa afiri ho. Nyame adom yɛbaa yɛkura mu ama nam abɛtare ho a ɛnɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo saa abɛtam na ɔmo kɔwe nam no nti ɔmo rescue no ɛnyɛ rescue papa biara. Nti mɛsrɛ, baabi a Ghana wɔ na Ghanafoɔ pɛ nti ɔmo nyae ma yɛ na ɔmo mɛtaa yɛ akyi na yɛntoa adwumaden no so. This year campaign no, ɛnyɛ campaign a mɛka sɛ ɛyɛ kasa ne nteateamu. Nnwuma a wayɛ na ɛbɛdi adanseɛ. Yɛhwɛ President John Mahama a, yɛama no akwanya akyɛn obiara wɔ Ghana ha sɛ wadi Assembly man, wadi Presiding Member, wadi Deputy Minister, wadi Minister, waba abɛyɛ Vice President, aba abɛyɛ Caretaker President, adi President. Nti sɛ yɛwɔ obi a nka ɛnni kwan sɛ ɔsan bɛyɛ amanyɔsɛm biom koraa nka ɛyɛ saa papa no. Ɛwɔ sɛ nka ɔtena nkyɛn na wakyerɛkyerɛ nneɛma baako mmienu. Nanso ne nyinaa mu no ɔse ɔbɛsan aba. Nti yɛde no bɛgyina abrane na yɛahoro no sɛdeɛ ɛsɛ. Meyɛ tikyani nti mɛkɔ nwomasua mu kakra, adeɛ a Nana Addo ayɛ a na ɛnni hɔnom. Ɛɛ Almighty Free SHS. Mesua adeɛ nso, makyerɛ adeɛ close to 13 years. Adeɛ baako a medi kan kyerɛ adeɛ wɔ kuro bi ne yɛfrɛ no Apromase. Adwoso Apromase. Ɛhɔ ne me first station. Na m'adekyerɛ mu no, nkwadaa no bi wɔ hɔnom a na wɔbɔ mmɔden paa. Wobɛkyerɛ wɔn adeɛ, wɔbɛkɔ akɔtwerɛ nsɔhwɛ no aba na wɔatwa. Nkɔwie no, nkwadaa ebia 45 in a class, nkɔwie no emu six, five ɛna atumi akɔ sukuu. Adɛn nti? Ɛnyɛ sɛ akwadaa no antwa. Ne nyinaa ne sɛ sika a yɛde bɛsɔ mmɔfra no asene no, na ɛho akɔ akɔyɛ. Nanso Nana Addo baeɛ, ɔse sɛ ebi bɛkɔ na ebi bɛtena fie deɛ, mɛbue mu. Ɛnna ano no, yɛn nuanom a wɔwɔ ɛyɛ Serem mantam no, yɛn papa John Mahama, ɔfiri Nkran kɔɔ sukuu wɔ Serem. Ɛnam sɛ free SHS na ɛwɔ hɔnom nti, yɛse deɛ ɛyɛ ma dede no, kɔkɔɔ nso nya bi a ɛyɛ, ɛsiane sɛ wɔn nyinaa yɛ korɔbɔfoɔ mma nti. Nana se mabie mu, Ghanafoɔ mma nyinaa yɛnkɔ bi. Ɔɔka sɛ ɔkaa double track system. Papa, meyɛ tikyani, deɛ yɛde asɛse nkɔdaa yɛ nsɔhwɛ. Yɛnyaa nkɔdaa a wɔkɔtenaa sukuu mu full time during NDC era. Nsɔhwɛ yi a first timers, Nana mma, wieeɛ no hwɛ nsɔhwɛ ho mmuaeɛ a ɛbaa abɔnten, examination results, no ɛdi adanse pefee sɛ double track no aboa. Adɛn nti na aboa? Ɛboa maa wɔn a na wɔte fie a anka sika nti wɔntumi nkɔ sukuu no, wɔtumi kɔeɛ. Ɔkɔeɛ nso, wankɔda. Ɔyɛ tikyani, yɛwɔ biribi yɛfrɛ no contact hours. Sɛ wohwɛ double track no a, ɛ allow students ma wɔnya extra contact hours. Wɔse obi kɔtrɛ, ɔkɔtra sukuu mu bosome mmiɛnsa na waba fie eh, bosome mmiɛnsa. Ne nyinaa mu no, sɛ wode toto nhwɛ, nsɔhwɛ a saa mmɔfra no kyerɛw during time a na double track nni hɔ ne nnɛ a na ɛwɔ hɔnom no a, nkwadaa no yɛ adeɛ kyɛn wɔn a na wɔwɔ Ba dada sɛ no. eh, for, for records no, eh, saa nkwadaa yi a wɔkɔtwerɛeɛ no, WASSCE no, wɔn no yɛ one stream. Double track foɔ no yɛ first years yi ɛne second years a ɛsɛ wɔn wɔ school mu no. Nti sɛ eh, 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 examination yɛde bɛ assess deɛ Ɔpanin, daabi. wɔn, no, saa nkwadaa yi wɔn wie school de, now no, na wɔn nyinaa no kɔ once. Nti double track no yɛ second years no ne first years a wɔn wɔ hɔ no. Ɔpanin. Wɔn na ɛ, ɛkɔ, ɛfɛ Eh, Sir Mike, double track no. eh, it depend school no. Ɛna me nka nyɛ papa yi ɔte odi adanseɛ sɛ free SHS from day one na yɛde to hɔnom na na wɔn sɛ ɛnyɛ quality. Wɔn wɔn ka ho nsɛm bebree but nyame adom. That is it. But wɔn ka sɛ the the quality of the system will be compromised. But yɛ baayɛ no sɛdeɛ nka yɛ end product na yɛ baayɛ no deɛ danse sɛ free SHS no ɛyɛ perfect. Mi yɛ teacher ni mi wie University of Education Winneba. Me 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 tena mu kyerɛ adeɛ a two solid years. Sika a na ɛwɔ sɛ yɛde ma me no ama mfie mmienu. Ɛkɔduruu sɛ yɛntua ma me no, yɛtuaa bosome mmiɛnsa na ɛde maa me. Nana Addo baeɛ no, nhyehyɛeɛ papa ne amammuo papa nti no, saa sika a ɛkaa mu nyinaa, watua de ama akyerɛkyerɛfoɔ. Legacy arrears. Mahama de too hɔ nom ara, wantua. Ɛno nkɔda nkyɛn. Bio, book and research allowance yɛ a na yɛde ma university teachers. Mahama baeɛ, ɔbɛtwaa mu, Nana Addo Adaworoma. Asaaba. Ah, Mahama otwa mu kura anaasɛ okreti ɔma no kɔyɛ fan so if wo hia bi a you write. Papa, yɛn nyina nim sɛ Ghana asɛ sika no yɛde ma wo koraa no ne nhyehyɛ yɛ den na akɔyɛ fund a wokɔtwerɛ akɔgyeɛ. Wɔn a na wɔn wɔ hɔnom a na sika no da hɔnom koraa no sika no ma yɛ mu na ɛden. Yɛmmusa university teachers wɔn mfiri Ghana wɔn wɔ ha yɛmmusa wɔn sɛ yɛyɛ ne fund no sɛ nipa sɛ na na ɛtumi asɛse but at first no once you are the university level Woyɛ teacher ni no, these monies are were made available to you. Ɛberɛ bi a wopɛ sɛ woyɛ woyɛ eh, research bi a wotumi yɛ. But when it comes to funding na wɔn ka no a, ɛma ayɛ restricted. Ebi wɔ hɔ nom a mpɛ sɛ meyɛ adeɛ wei, but fund no ebi koraa nkɔ baako mmienu na afei yɛtwe wo ato akone. Bio, waka bebree ɔse yɛhyɛɛ bɔ sɛ yɛbɛsi school dan ahodoɔ na now visit our secondary schools na kɔhwɛ infrastructural development a ɛrekɔ so wɔ hɔ. Sɛbi mprɛ duasa, nyɛ sɛ wosii sukuu foforɔ na ɛkyerɛ sɛ woayɛ adeɛ. Sukuu dada no a ɛwɔ hɔnom no, when you are able to build upon the capacity a. On, on, on records, His Excellency the President, uh, on a campaign platform, ɛka sɛ, we will start 350 senior high schools from the scratch. Papa, schools no yɛsi bi. Ɔka ɔsi Kumasi abaako, bebree na ɛwɔ ha. Yɛsi bi Bosomtwe girls minim up and coming ones wɔ in other regions a wodi ho adanseɛ. Ɛnyɛ ha wobɛba abɛtena a wobɛka sɛ yɛnsi ne yɛnsi. Obi hyɛ bɔ sɛ yiyi blocks wɔ osi dodoɔ sɛ ɛkɔ wie sɛ na osi yɛ. Akyire koraa na yɛsɛ kɔte sɛ World Bank funded one na afei yɛn nua no sɛ kan ka ne deɛ ho. Ɔfo kya na ɛnyɛ nokorɛ. Ɛna meka existing schools no nneɛma a yɛ no yi block ɛdan baako na esi hɔnom no kɔhwɛ dan ahodoɔ a yɛaporo de afa secondary schools. Nka yɛbɛtumi apɛ akura bi ase baabi ne yɛakɔsi baako asi hɔ ne yɛde din ato so but ɛno ne ma no nyɛ school. Existing ones wode infrastructures no kɔ already schools no yɛ built dada nkɔdaa no dodoɔ bɛtumi afa. Wokɔsi hyɛ nwura mu baabi a nkɔdaa no ntumi koraa nkɔ sukuu no a sɛbi mfasodeɛ bɛn na ɛwɔ so. Meda so gyina ɛyɛ nwomasua mu. Ɛɛ ɛnɛ Nkwadaa a wɔwie sukuu yi, sɛ wowie sukuu a, registration fee, mekɔ Kɔnɔngo Oduma Senior High School. Nkwadaa no bebree wɔn ma their parents couldn't afford. Wafa all the tassels and hassles mu wɔduru form 3 ne maame antumi antua nti na akɔyɛ amane. Nana Addo Dankwa Akufo Addo nam amu papa nti otua anaasɛ ɔfotow saa bills no nyinaa saa nkwadaa no. Na wɔn hwɛ nnɛ wokɔ secondary schools a textbooks, core ne electives nyinaa yɛde ma nkwadaa no kwa. Ghana ha naanu yɛte ha papa bi eh, papa bi yere ka kyerɛ yɛ sɛ papa no eh, yɛbɛyi su paa. Ne yere bi ka kyerɛ yɛ sɛ yɛmma atwɔko nnɛ, ɛmma atwɔko kyena. Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛtena so saa nsɛm kwaa no yɛnnante biom. Mahama berɛ so ɛyɛɛ bebree. Ɛnɛ wokɔ schools no bi a wifi, nkɔdaa de sua adeɛ bebree. Ne nneɛma papa a Nana Addo ayɛ. Now teachers allowance Mahama ka kyerɛɛ sɛ sɛ ɛno nti na yɛbɛto aba atia no koraa yɛnto ntia. Asiedu Nketia nso saa de bi to so sɛ sɛ yɛ ɛɛ allowance yɛn fɔm na mobɛto aba atia a monto ntia yɛ. Ɔfo akyi a ɛɛ yɛn a yɛn ti nhia yɛ. Me mekɔ training college wɔ Atebu training. Sika no ne yɛde yɛ nneɛma bebree yɛde tua yɛ books. Sometimes parents bi koraa wɔn wɔ school wɔn de sika no bi ba fie de bɛhwɛ wɔn mmɔfra. Wɔn betwaa mu Nana Addo nhyehyɛeɛ papa ne amamu papa nti wɔamma no ansoa teacherfoɔ nko ara so. Ɔsan de bi maa nurses. Ɛɛ yɛse yɛreka a, ɛbɛyɛ bebree. Ɛnnɛ nhyehyɛeɛ papa ne ahodoɔ nam kwan mu bebree a ɛreba. Ɛnnora yɛyɛ the biggest announcement yɛ a 15,000 students yɛbɛma wɔn scholarship into the various public universities. Saa adwene a yɛreka yi, ti kɛseɛ a ɛso daeɛ papa na ɛtumi nya saa nimdeɛ no. Ɛno nti mmirika mfa nkɔ infrastructural development. Ɛnnɛ Kumasi akwan, mo anim ha yi a mmerɛ bi mebɛtwaa mu, mebɔ mpa wɔ Aitɔ fam, Royal Amerta ɛde fa ha sei. Ɛnnɛ meyɛ sure sɛ me nua Muro nam so no, Ɛɛ, na ɛyɛ no sɛ ebia waduru Dubai anaasɛ ayi. Wonam so a, asphalt kama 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 kama. Ne nyinaa gyina amamuo papa. NDC time na saa kwan wei na ɛda hɔ o. Ɛda hɔ mfie wɔtwe. Potholes akɛse ɛda mu. Ɛho adansedie wɔ hɔnom. Nana Addo baeɛ, ɛde retwa mu a, ɛda so. Nyɛ ɛno nko ara. Saa nso na market, schools ahodoɔ yɛ a yɛsisi, one district one factory bebree ahweta wɔ ɔman Ghana. Ne nyinaa gyina tiberɛ kɛse a ɛso da yɛ papa. Nana Addo Dankwa Akuffo Addo no no. Ɛnnɛ, ɛɛ, ɛna ano bi mete yɛse interchange bi wɔ Ghana ha sei, sika a yɛde yɛɛ baako ɛnnɛ Nana Addo pɛn so saa sika korɔ no ara, kakra bi na abɛsɔ soɔ, yɛde yɛ mmiɛnsa. Infrastructural development under saa wei sei within 4 years nneɛma a Nana Addo ayɛ. NDC paa yɛbɛtumi ama wɔn mfeɛ 20 ɛmu fa wɔn ntumi nyɛ. Yɛma wɔn mfeɛ 8 wɔn nneɛma wɔn yɛyɛ nyinaa put together under 4 years under Nana Addo Dankwa Akufo-Addo saa nneɛma no nyinaa wɔn ntumi mmaakye in any way. Yɛnkɔ agric, ɛnɛ agric sector wokɔ a wokɔ agric sector nneɛma a Nana Addo Dankwa de atoto akwan mu no Ghana ha sɛ ne yɛn ti bi da sɛ wodua kooko a mfeɛ 2 bɛhyɛ ase ate. Nana Addo show board bi aba improve seeds yɛde ama akuafoɔ, fertilizers yɛ release under subsidized rate. Kane no ntena party chairman bi na wasoa na ɔde kɔ baabi na yɛ free nso na nnura akuafoɔ ne hɔnom na nkurɔfoɔ yɛhyia no wɔ kwan mu nhwɛ ne yɛde twa ɛyɛ Cote d'Ivoire border Burkina na ɛkɔ. Ɛnne yi a yɛtee so ma akuafoɔ tumi tɔ no at subsidized rate no ɛtumi duru akuafoɔ ne ho. Nti wobɛtɔn no free na ɛntumi nnuru akuafoɔ no sɛ wobɛgye no kakra na akɔ ne hɔ no ɛso mfasodeɛ no ɛhefa na ɛbɛba? Ne nyinaa wɔ hɔnom. Sɛ yɛse yɛreka nneɛma a adetɔn ho na ayɛ den a, deɛ ne nnipa bebree bɛfiri ha sei de akɔ. Ɛnnɛ extension officers, wowura kɔ kɔ ase a wɔn se nyɛ me nie. Ɛduru baabi extension officers koraa na ebi nni Ghana ha, wobɛkan a na ɛyɛ agric book mu ɛna ɛwɔ a wobɛte biribi a yɛfrɛ no extension officer. But Nana Addo Dankwa Akufo-Addo berɛ so, anka covid baeɛ, nka ɛkɔm a ɛbɛde yɛn wɔ Ghana ha sei no, saa berɛ no yɛnkra aduane mma, nso yɛdi aduane no ara ma ɛnnɛ yɛda so di. Ne nyinaa gyina ɛyɛ adwuma papa ne mmɔdemmɔ a Nana Addo bɔeɛ nti. Mahama deɛ adwuma a ɔyɛeɛ no, not in any contest ɛna wobɛtumi de atoto Nana Addo deɛ ho. Wabɔ adwuma, ɔgu so nso rebɔ. 2020 yɛde rema Nana na yɛatoa so. Was it good evening, boss? I'm Mr. Kelvin. Uh, please let the NDC man understand that uh, some of the uh, Ghanaian banks collapsed under Mahama regime in 2013. I have been working in a bank since 2012. He's lying. He's lying. Uh, he has nothing to say. Please, can you ask him for me? Just one social intervention Mahama came up with. Ask him where is the guinea fowl and all the adverts they broadcasted throughout the nation MPP concerning youth organ- free SHS. MPP youth He organizer. should keep quiet and say the truth because God uh, of tender is watching. Okay, Calvin, they are the Abba, I don't know. Uh, where is it? Good evening, Sir Mike. Please tell the NDC man that John Mahama uh, is no match compared to Nanado. For more for Nana, they will see their smoothness level uh, on Monday from Joe Nkoko na Joe DFL the Abba. Hi, Sir Mike. Great show. Uh, greetings to your panelists. Let the NPP understand that their uh, monumental project they have been talking about is nowhere to be found. We will vote against them, especially those of us in Kedi. Greetings to all social democrats. Mm. Hi, Sir Mike. Good evening. Comparing NDC Mahama and NPP Nana Akufo-Addo is no match. This should not even be a topic because Mahama will score 22% in this contest. Tamfo ni nyame. Ɔno nso ɛde ɔde aba. Ɛno yɛn ba sira. Tamfo ni Ɛnfa nyame. ɛma Royal Hey. Homeopathic Number Clinic. Royal Homeopathic Clinic sɛ menka nkyerɛ wo sɛ ɛnnɛ yi yareɛ bɛn ɛna ɛha woɔ. Adeɛ ɛha adwene paa ne sɛ wobɛte sika kɔyɛ ɔba ho adeɛ na wo ne ɔba no bɛhyia mu na woɔ ɛma ɛya paa bɛma na wotie me na saa ɛde bi ɛwɔ abusua mu fie mu a ɛya ɛha adwene bɔ mpaeɛ a still ɛwɔ no ɛmma anaasɛ ɔba a watena aseɛ wahwɛ wo ho yie na bɛma bɛwɔ awoɔ na bɛrima no nso baeɛ a odwo tɔ wokɔ ne sɛn ɛnyɛ koraa ɛno nti na royal aba sɛ bra na ɔntumi mmoa wo wɔse diabetes yareɛ bi ɛna ɛha wɔ high blood pressure prostate mmarima ne mmarima yi mu prostate no ɔse mo mmra sexual weakness ɛno deɛ madi kan kanada sɛ ɛnyɛ nyɛ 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 ɛɛ mmaa no nso a asɛ mo bu mo nsa mo mo obi wɔ kɔ aboso baako no bu nsa mprenu mprɛnsa ɛɛ ne nyinaa no ɔhaw ɛwɔ mu wo nso wayɛ ase na ɛwew wobu nsa na obiara hu wɔ ɔfis sɛ woabu nsa ne nyinaa no ɛho aduro ɛwɔ hɔ infertility awoɔ no ɛna ɛmba anaa yareɛ bi a ɛha obiara no Royal Homeopathic Clinic se bra na ɔntumi mmoa na wei deɛ ɛyɛ promotion ɛna ɔde aba wɔse ɛfiri adwoada ɛkɔsi fiada ɔyɛ adwuma free card ɛne folder na free consultation free diagnosis sɛ ɔbɛhwɛ wo nipadua no nyinaa ɛfiri wo tiri so kɔsi wo nan ase ɛɛ wo mmɔwerɛ nyinaa ɔbɛhwɛ kama ɛde ama wo ama wo sɛ ɛɛ biribi wɔ mu a ɛma aduro ɛɛ lab wobɛkɔ no kama na afei wɔde wato hɔ massage wo weekends biara no atumi asisi so atumi ɛde ama wo wɔse 50 Ghana cedis pɛ ɛna deɛ makeka nyinaa no wɔyɛ ɔbɛgye wɔ 50 50 Ghana cedis pɛ ɛde 50 cedis no yɛyi de kyɛ nkwadaa ɛno no ɛna wɔse fa bra na ɔmmoa na wo nipadua no ɔnyɛ nhwɛmu kama ɛntumi ɛmfa ɛma wo na wɔse ɛnɛ nnuro bi wɔ nso a wɔde aba a bɛtumi aboa wo paa ama wo so ho asi wo ho soɔ mmarima no ɛyɛ male vitality and waist pain aha waist pain waist pain sisi yareɛ no ho asɛm na meka no saa nso na G plus no ɛwei yɛ G plus herbal capsule wonya bi nom a ɛduru anɔpa no num bohu sɛ oni ate wohyɛ ase sɛ wokɔ adwuma a bɛkɔ adwuma a ɛbɔ no osia kɔ na werɛ fi kɔ asɛ wɔsɛ kɔ tea news ɛnyɛ agorɔ ebi papa paa na mekamfo de ama no ebi tɔ na ntumi mmoa wo na Royal Homeopathic eh, Clinic yɛakakye ɛwɔ Kumase ɛna afei Nkran Kumase eh, ɛne Nkran Kumase ɛwɔ Atimatim Atimatim eh, Monique Junction hɔ a ɛna yɛwɔ saa nso ɛna wobɛtumi afrɛ on 0242 95 1005 0242 951005 wofrɛ yɛbɛnya mmerɛ na yɛagye wo so ne nkɔmmɔ bi wɔ hɔ a yɛne wo adi. Bra yɛakakye na yɛmmoa wo na nneɛma ntumi nkɔ so mfama. Fa w'adwenkyerɛ no bra na yɛnkenkan mfama. Samoro. Senior, mɛda wo ase. Na me nua no wɔka no ɔse school bi wɔ hɔ nom a nka ɔbɛbɔ ne din. Saa school no ɛwɔ green book no mu a it's non-existent. Afei owie ɔse sɛ the same book eh, eh, school no a ɛyɛ non-existent no ɛyɛ dantia bi ɛna wote saa asɛm no. Hwɛ. Mommɔ mo tirim nka nsɛm na ɛmmoa mo. Nea motumi yɛeɛ no na moaka akyerɛ Ghanafoɔ. Green book no ɛwɔ deputy minister of information anaa meboa Pius ɛnam Hagyedi on live TV, live radio. Yɛkaa sɛ ɔmpinpointe adeɛ bi a ɛwɔ green book no mu a sɛbisɛbi ɛnni hɔ. Wotumi yɛ bi. Woyɛ nsɛmtwerɛni, wo deɛ ka kyerɛ wotumi yɛ bi. Nti wode green book no di agorɔ a w'anim bɛgu ase. Nneɛma wom paa, ɛnyɛ asɛm kumaa. In fact, sɛ wopɛ sɛ wohu Green Book no mu yie a, kɔ na kɔfa bio na kenkan. Wonni bi. Hwɛ, wɔse mpɛmpɛnso a Ghana akɔ akɔduru, President Akufo-Addo de akɔ akɔduru yi, ɛne yɛka sɛ Ghana no nyɛ. Masa, Ghana debt to GDP yɛ 77 percent. Wonim ɛberɛ a yɛkɔɔ HIPC no, na debt to GDP ɛyɛ 61 percent, Kufuor time no, sɛ ɔkae. Ɛnɛ, Ghana ɛka a yɛdeɛ ka a yɛdeɛ ankasa no ah ɛmene Ghana nka kan nka ntete na nka yɛ qualify for HIPC na nka yɛtwam HIPC nti sɛ wo Ghana no nko deɛ a ɛnea menim ho asɛm bɛyɛ ama Ghana yɛ ɛwɔ mu deɛ masa nneɛma ɛden paa menka nada o bio Wɔse double track na aba abɛboa because product na ɛbaeɛ no ɛboa anaa meboa? According to Deputy Education Minister Honourable Adutum, wɔse double track no will be eliminated in 7 years time anaa meboa? Stand to be corrected. Ɛyɛ ade papa anka ɛbɛ eliminate no. Mepatwe yɛdi nkɔmmɔ o. Sɛ double track no yɛ ade papa a, ɛhɔ Deputy Education Minister bɛka sɛ yɛbɛ eliminate no. Ɛnyɛ ade papa. Bio, wɔse schools no wɔn asi bebree. 350 schools na President Akufo-Addo kaa sɛ obesi from ɛɛ ɛɛ ɛfrɛ no sɛ scratch to completion. Apart from baako yi a mese wɔn asie, wɔn baako din. Yɛtie no wɔn baako din. Ebi ni hɔ. Ebi nni hɔ. Na wɔabɔ bi. Wɔse sɛ wosi school na sɛ obi so si sɛbisɛbi accommodation anaasɛ additional infrastructure ɛwɔ existing schools a, school bi ayɛ school. Ɛnyɛ saa na ɔkaa no? Mepatwɔ, saa na ɛte sɛ prɛmpɛ wɔ hɔ yi na sɛ yɛsi accommodational adeɛ na yɛde ama ɔmo a, can it be compared to sɛ wɔasi school from scratch to completion? Yɛfɛ nipa, how can that be? It depends on the the obesi no. Yeah. Mo ma yɛ ndaadaa yɛn ho. Saa schools yi a yɛsi infrastructure wɔ mu nyinaa no, ɛdɛn na ɛde aba? Ɛyɛ the reckless way a yɛ implement free SHS. Obiara nka sɛ sɛ free SHS no. But sɛ wo exclude private schools a, wɔn a ɛkɔ private schools wɔn nyɛ Ghanafo. Wɔn nyɛ sɛbi entitled to free SHS ana? Wɔn a ɛkyerɛ adeɛ wɔ hɔ wɔn nyɛ Ghanafoɔ and they entitled to their jobs? Wɔn a abie school no, sɛbi sɛbi, wɔn koraa no wɔn mfiri Ghana. Wɔn bie school no, economically ɛhenfa na ɛboa wɔn? Ɛnyɛ Ghana. Nti why are they not also benefit? Mo yɛ progressive free SHS no na private schools fo ka ho ana? I'm telling you sɛ we did progressive free SHS based on the fact sɛ ne yɛyɛ nhyehyɛeɛ yɛ bɛ make sure sɛ ɛbɛn no wɔ sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa baabi a yɛduru a double track yi a ayi the quality of education. Hwɛ, yɛn mpɛ sɛ yɛbɛtete adɔkotafoɔ a wɔn bɛba abɛsesa sawdust agu nipa yam anaa? Nti we were making see yɛ from day school anameboa ɛna ɛyɛ ne free. Nti day school no, what were we doing? We were building infrastructure to meet saa adeɛ no and definitely. Wɔn make statement sɛ private schools no, Ghana fɔ nkɔla wɔn nso ka ho. Nyame nhyira wo. Akyerɛkyerɛfoɔ no nso so ka ho. Nyame nhyira, Nyame nhyira wo. Nti na wɔ sɛ nkaban no ɛma wɔn nso no enjoy free SHS no bi. And my question is, mo yɛ progressive free senior high school no na de eh, students a wɔn private schools no na wɔn ka ho anaa? Because wɔn nso yɛ Ghana foɔ ma. Hwɛ sɛ John wobɛnyina kyɛ nyam eh, sɛ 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 Mike, Nyame nhyira wobɛnyina kyɛ. Hwɛ, wonim yɛyɛ no progressive there, what it means ne sɛ the private schools has another arm of boarders a ɛnyɛ free, so they were surviving. But entirely sɛ sɛ ne nyinaa bɔ wɔn ah, Bible say half a loaf is better than what? Asɛm a meka wɔn nte aseɛ. Me se yɛyɛ day school ni free no na sɛ private schools nka ho a, granted, boarders deɛ na ɛnyɛ free ne etua ha na mɛboa. So they were having boarders as students as well. Anaa mɛboa? Oh, ɛna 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 tie mi ɛna tie mi. Yes. The overflow, huh? The overflow of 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 day students ne adeɛ ne ho nkɔ ne ba no was never to the private schools. Nkwadaa no wɔn bɛkɔ hwɛ wonim nkwadaa no wɔn bɛkɔ private schools day ne adeɛ ne ho nkɔ no bɛyɛ nkwadaa yɛyiyi wɔn adi ne adeɛ ne ho nkɔ no wɔn bɛkɔ ne di. Other than that, private schools dem most of them are boarders. And sɛ wohwɛ nhyehyɛeɛ a President Mahama yɛeɛ a, na ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ nhyehyɛeɛ a yɛde yɛsi anammɔn pɛ. So wonim sɛ woyɛ nhyehyɛeɛ na sɛ worɔhye nhyehyɛeɛ no with no proper planning a, wobɛka. Na afei you need emergency cases and so on and so forth. Na wohia wɔn a ɛde adwene bɛbrɛ wɔn so na aba abɛduru baabi a yɛduru yi. Enti ɔpanin kɛseɛ, sɛ ɛnɛ yɛ building infrastructure kɛkɛ ɛwɔ existing schools mu na sɛ it can com it can be compared to sɛ yɛsi fresh schools a, nka deputy education minister bɛba abɛka sɛ agye sɛ yɛsi fresh schools ansa na yɛtumi eliminate double track, and for that matter yɛgu so a yɛsi. Ɛnyɛ saa na ɔkae? Ɛnɛ aka just 5 days to sɛ yɛkɔ akɔto aba, moatumi asi baako pɛ. President Akufo-Addo si 350. Wote hɔ na woka sɛ yɛsisi bi wɔ existing school. Is that what you promised us? Is that what President Akufo-Addo promised us? Senior, yɛdi nkɔmmɔ bio. Wɔse one senior high school bi a wɔn asi apart from wei na ɛnyɛ nea mebɔ odin no, still na megu so agyina so. Mema no me one second, ɔmfa mmɔ one school din a wɔn asi from scratch a wɔn awie 5 days to elections. Ɔmfa nka na atiefoɔ ne ahwɛfoɔ a ɛrehwɛ no ɛnka sɛ meyɛ torofoɔ. Ɛbi ni hɔ bio hwɛ, manka baako bi anka o kata hyehyɛ porɔyɛ ne kankan. Ɔmampanin Kufuor ka asɛm bi wɔ sɛ efiri Adam pɛn so ɛntumi nfiri yɛ so da, but yɛhwɛ the political will of every leader to fight it. Wohwɛ President Mahama, you saw how he fought it. Di ɔno ankasa n'aban mu nipa ɛyɛ me ankasa me wɔfa Abuga Pele ɛkɔ gyina court mi edi n'asɛm a yɛn nuanom NPP foɔ bɛtoa so a ɛnɛ wɔda mu. NCA boss, NCA workers ne adeɛ ne ho nkorɔ ne ba woka NSS boss bi a starting prosecute na ɔhyɛn ne ho akɔnfo sɛ ɔbɛkae. It takes a good leader a ɔpɛ sɛ ɔfight katahyɛ porɔyɛ ne kankan, but it cannot be said about President Akufo-Addo. According to Martin Amidu, wɔsi sɛ wɔhwehwɛ wonim nea awerɛho a ɔmidi si nea awerɛho a ɛyɛ paa ne sɛ President Akufo-Addo baeɛ no, wɔsi wɔpaw special prosecutor na wɔhwehwɛ korɔmfo tɛkyi amoa paa ɔwɔ Ghana na wakye no. Anaa meboa? Martin Amidu bɛyɛ n'adwuma nyinaa no, yɛpaw na ɔbɛyɛ n'adwuma nyinaa no, wɔhwehwɛ mu nyinaa no, wɔresign. Wɔse korɔmfoɔ no yɛ baako pɛyɛ President Akufo-Addo. Wɔse wɔyɛ the mother serpent of all corruption. Me menyɛ twini na mente aseɛ na mpɛ sɛ mekyerɛ w'aseɛ sɛnea ɛbɛyɛ a me maame no mu asɛ bi wotwerɛ fufuo wotwa bi de ɔmo hu nkenkan na ɔmo atwa bi ase. Yɛse wɔwɔ a ɔ mekyerɛ aseɛ nam de asi, mekyerɛ aseɛ nam de asi. Yɛse wɔwɔ mede si, yɛse wɔwɔ a wɔyɛ bayi bonsam pa a ɛba no katahyehyɛ ne porɔeɛ a wɔmemene ne sɛdeɛ yɛdi aduane a yɛni baabi efiri ba. So, visionary and competent Nana Addo has taken Ghana to the highest level with his good governance and good policies. The, we say hello, Sir Mike. Tell the NPP man that double track system is not helping the children at all, especially the yellow track. Ajua de Odeba say the 350 school promised have not been fulfilled. Please accept it and argue from your strong point. Okay, please tell the NPP man to name just two hospitals and schools that they have built, bringing ambulance without hospitals. Where will they take the sick persons to? Will they take the sick person? Okay, NDC all the way. JM Waso, hashtag number 2. We say good evening, Sir Mike. I hope the family is okay. In the Bible, we have the first John, second John, John as well as the third John. The fourth John is not in the Bible. Nana Ntim Ejedi Ade Aban. Nana say the first John was led by Papa J. The second John was led by J.A. Kufuor, while the, the third John was led by Prof. Mills, and JDM completed the third John period of governance. JDM continue the works of the continue the works of the third John. It means that a si fourth John bi ɛnu bi ɛna nti ɛgye di a ɔde aba ɛno no ɛɛ okay okay ɛna ɔnabɔ. Sɛ sɛ Mike meda ase na mebaa na mekaa sɛ ɔsɛ yɛmfa adwuma a John Mahama ayɛ ɛmfa ntoto ɛyɛ Nana Addo deɛ ho ɛnso me nua sɛ Akufo Addo adwuma papa a wabɔ a na wayere ne ho ɛka ho nsɛm sa mente do comparison deɛ nka aka wei yie sei wei yie sei ɛɛ me maame wɔ asɛm bi ɔtaa ka ɔse yɛka lafinta a lafinta mu panin paa yɛde egu mɔmɔne ho no ɛno NDC foɔ wɔ akokoduro ka corruption ho asɛm wɔ Ghana ha. Ghana ha, mentee baabiara da, the first president a internationally yɛabɔ ne din, ɔyɛ indulge in a corruptible act, ɛyɛ John Mahama. It has been published ɛwɔ UK, wɔn dailies mu. Seesei a menim sɛ ne nua ɛyɛ Samuel Mahama, UK yɛdi n'asɛm wɔ hɔnom. Ɔkaa Martin Amidu asɛm. Martin Amidu ofiri hefa na ɛbaeɛ? Ɛdeɛn na ɛma no firi hɔnom a ɔde baeɛ? Nsɛm bebree wɔ hɔnom a Martin Amidu aka a political analysts hwehwɛ nsɛm no koraa ɛnni nyinasoɔ. But me werɛ afi. Me nua no kasa na mekaa sɛ ɔbɛsa aka ɛsɛ Mahama. Martin Amidu kaa ne ho asɛm ansa na ɛno nso wɔrekɔ o. Ɔsɛ government official one ɛyɛ John Mahama. Nti nka woka Nana Addo sɛ the serpent of one, me dɛ mente borɔfo. Me nua sɛ Moro. Na mekaa sɛ nka abɛka sɛ o, yɛsan kaa yɛde bi nso to JDM so. Corruption Ghana ha sei tried and tested president wɔn wɔn aba me Nana Addo ntumi nyini nfiri mu. Na ɔgye adamudeɛ nyinaa. Ntumi nyini ntu adamudeɛ obi si ɔgye adamudeɛ. Na 2016 or contested for an elections obi aba ɔsi o mɛboa with this number of t-shirts and this amount of money. Mpatwa mi bisa John Mahama ɛne NDC fo obiara ɔyɛ ɔyɛ campaign obiara nkɔ yɛ donations ɛma nana. This even shows NDC is not a credible party. Ɛkyerɛ sɛ NDC nyɛ credible party. Party a 2016 asɛm then an opposition leader yɛnim sɛ na ahokyerɛ wɔ hɔ na obi de mmoa brɛ no a ɛne 2020 akɔ akɔfa aba ɛsɛ it shows that you are not even credible. Wɔn tɛ adagye bebree wɔ NDC nsɛnsɛm no ho nneɛma papa a Nana Addo ayɛ a ɛyɛ yɛ papa John ntumi nyɛ bi. Mekɔ Kɔnɔngo Odumase as at the time a na mewɔ hɔ no course deɛ mengyae ne din bɔ da. Na school foɔ a yɛwɔ school mu hɔnom no na ɛyɛ close to 2005. Ɛnɛ wokɔ Kɔnɔngo a wɔn twa mu kɔ 10,000. Yes, wɔn papa. Oh, papa. 10,000. So, sorry, thousand. Thousand. Fakyɛ me, fakyɛ me. Wɔn keka kɔ thousand. Ɔsɛ mpatsɔ thousand deɛ yɛ bro. Yɛ bro thousand. Mɛ sɛ asa tɛ mi hɔnom koraa no. Ne yɛ yɛ yɛ. Largest population in Ghana ɛyɛ Islamic secondary school Kumasi. Papa, Kɔnɔngo Odumase nkɔ hɔ kɔyɛ hɔ research ne fa bra. Nana Brongo senior high school kura wɔ sɛ. Papa, ɛna mede ama wo no kɔ metua wɔ hanom bio ma asa sɛ wɔm sɛ ne ɛyɛ 3000 sɛsi ɛkeka kɔ ɛkeka kɔ 10000 now deɛ mebusa ne sɛ saa berɛ na adan no ɛhɔ no sɛ no na nnɛ da so hɔ no anka ntumi mfa that capacity nti nti wobaa na abɛka sɛ ah yɛ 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 yɛka sɛ yɛbɛsi this number of schools ɛna meka sɛ existing schools no go there Woka Prempeh College, nyɛ Prempeh nko ara na ɛyɛ school wɔ Ghana, there are other schools. Yɛsisi adan bi wɔ hɔnom a ɛtumi absorb students no do. Yɛwɔ schools a NDC time mu sii yɛ kaa nwura mu a ne nkɔdaa nkɔ. Nana Addo Dankwa Akufo Addo, ɔbaa yɛ yi, ɛnam ɛyɛ free SHS ɔ introduce yɛ nti ɛnnɛ yɛde nkɔdaa kɔ sukuu no mu a wɔn te mu. Government ɛyɛ continuous process. Ɔka yi bi sɛ yi n'ano na ɛyɛ me dɛ paa. Wosi wɔn hyɛ biribi ase progressively free, free education, mansantesɛm na ɛyɛ aba ha sei. Now, wobisaa no sɛ ɔsɛ yɛyɛ yɛ ne amfa private schools amba mu. NDC yɛn saa time ne yɛn toto private schools mu wɔ Ghana ha sei. Okay. Wɔntumi amfa baako koraa wɔn wɔn rope wɔn into the system. Mm. Now, ɛno koraa ne yɛtua 45 Ghana cedis, sɛ 48. Education minister bɛka kyerɛ sɛ even with that amount, he had to come in and pay. Papa, me nsɛ adagyeɛ bebree wɔ NDP ɛsɛm a wɔn de ba no ho. Mɛpɛ sɛ mɛsa abɔ nsɛm baako mmienu a Nana Addo aboa ayɛ ɛde ɛde ama yɛ. A token that were paid under the progressive free SHS. Uh -huh. Although I stand to be corrected. 45 cedis was paid, the rest was borne by the parents. Ɛyɛ 48 Ghana cedis. Papa, ɔse yɛn si hospital baako koraa. Ɛɛ sɛbi nyɛ hospital ne hospital saa ambulances yi a yɛde baayɛ yi no nkɔ bisa some of ambulance facilities a ɛwɔ mu no ɛyɛ ɛyɛ well equipped than most of our hospitals in Ghana. Now me see hospital kama kama na emergency ba ne yɛn ntumi nrush nipa no from wherever the person is to that hospital. What is the use of that hospital? Ɛnɛ Kɔkɔnfo Anɔkye yɛ abandoned structures bi wɔ hɔnom for over 30, 40 years. It is being put to use. Ah, Nana Addo Dankwa Akufo NDC abakɔ Jerry bakɔyɛ Mills bakɔyɛ John Mahama ɛba kɔyɛ yɛntumi afɔ yɛn nsa nkasa adan no. Look into the camera. You have 40 seconds. Ɛne Ghanafoɔ ni nkɔmɔ why they should maintain Akufo-Addo. Abusuafoɔ, Nyame yɛ adom adadwo ada ɛna yɛkɔ na yɛakɔto ɛyɛ aba. Deɛ Nana Addo ayɛ nyinaa no ɛyɛ adanse pefee. COVID-19 with the kind of management a papa wei sɛ ekura yɛ na kyerɛ sɛ ɛhaw bi ɛda Ghana bi ebetumi ayi afiri hɔ. Sɛbi akwaa bi ka ɔsɛ sɛ John Mahama na ɛte so anka baadwu nka yɛn nyinaa yɛkɔ. Yɛntoma Nana na nneɛma papa a ɔwɔ wɔ akwan mu no ɔmfa ntoɔ. Wodo da no duru a ɛyɛ number one. Ɛnhwɛ baabi a deɛ aka nyinaa wɔ aseɛ nyinaa nhwɛ hɔ. Ɛyɛ Honorable one. Kenneth Meda ase. Bediako ɛyɛ honorable member Oforikrom Municipal, saa nso ɛna NPP regional communication team member ɛna ɔte ne ka. Moro. Sɛ Mike ansa na mi nua Moro bɛba. Time na so, Mami, na sɛ time na so. Wo nya 40 time. seconds. Ma ne Look ntɔ yɛ into the time. camera. Tell the NDC and Ɔyɛ Ghanaians time, why why? they should Ɛka bring back wasɛm. Mahama. Senior, ɛyɛ asɛm tia. President Mahama ɛnsesa n'abusuafoɔ te sɛ nea President Akufo Addo asesa n'abusuafoɔ akɔgu aman mu a ɛnnɛ wɔn wia Ghana. Ɛnnɛ corruption a Ghana yɛ sika akɔ akɔdi under President Akufo Addo nkwan yɛ 60 billion Ghana cedis. Nti wɔwɔ a wɔn mene corruption te sɛ President Akufo Addo deɛ. Meka sɛ sika deɛ Martin bɛto aba Amidu ama o. yɛn nto aba ama no. President Mahama nte saa. Ghana sika no wɔde si hospital. Wɔde Sir Mike, if Sir you are Mike, Sir voting Mike. for anybody on 7th of December, nkɔto aba mma sɛbisɛbi neɛ ɔno ankasa no special prosecutor so wɔyɛ special thief. Sir Mike, yɛbɛto aba ma President Mahama wɔyɛ number two Ah, on Sir the Mike, ballot ɛne ne parliament. Me nua edi ne birthday kyerɛ ma maame kyan Michael Osu Sapon. Michael Osu Obi ne birthday Nyame yɛ adom a ɔkyena Tech Hospital Tech Hospital. ɛyɛ pharmacy ɛhɔ na ɔyɛ adwuma nti Nyame ɛma no nkwa tenten. Yɛwɔ hyɛ no happy birthday 7 December. Mark toma NDC. Ɔtɔ ama NPP, NDC deɛ yɛn kɔ he. Meka me deɛ no wate wante wo deɛ. Na ɔhene yɛtu na yɛnsa mfa ne mma bio mu o. Hwan na ka kyerɛ wo? Ah. Moayɛ dendenden nti mesrɛ wo a wie na fa kɔkɔ wohwɛ mu na sɛ deɛ wawo no tua wofa sɛ no mo ayɛ den ama me nti wodeɛ wie na ne wo yere na momfa nkɔnkɔyɛ di dwuma no ma me wae. Abusua, yɛnkɔ no Kumase. Ah, monkɔ no Kumase, monkɔ no Kumase. Martin Luther. Oh, what nana? It's been a long time, oh. How yeah? Me se, me nua, ɔbra kwantuo yi ara o. Sɛ me nana ama yɛn anka atwa n'ani ahwɛ dan o. Na busuapani asoma me sɛ me mmra mɛpa adaka ɛwɔ Kumase amfa mmra. Na me se, yɛ akyini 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 yɛnya adaka yi bi. Nansɛ mu na moda so a moahyia me deɛ wonni problem koraa. Wobɛgye di sɛ mefiri Dubai bɛduru Ghana ana me nana kɔbɛdɛ ntwi wɔto nananom ansiɛ do ne ɛgya yi ne bɔɔ me so.